MPs no who are the key players in this game, they say you didn't tell them. Ɔmo sɛ ɔmo ti ne radio so. Sani ɛyɛ adeɛ. Sani ɛyɛ adeɛ. You didn't consult them. Nti sɛ na ɛgya mo na ɔkɔ ase hɔ. Asawase, since 1992, Asawase has been loyal to NDC. Mutaka was representing Ashanti Region. Weyi n'akyi hɔ. Mo ansa nfa obi a nhyɛ amba ɛbɛsi na. Nti ɛnɛ yɛ kan 47 constituency, Ashanti Region, the biggest voting constituency. NDC for your party na sɛ Ashanti Region oh masa no. That's the message you are sending. Secondly, Haruna Daka, ɔmo yɛ Muslimifoɔ. Yɛn nso na NDC Muslimifoɔ ɔmo nni agorɔ. Ɛna NPP foɔ mpɛ Muslimifoɔ, NPP foɔ mpɛ Muslimifoɔ. Ɔmo afa ama Mahama, ɛba obi asa yɛn fa ama no. Ɛna yɛn kasa deɛ ɛyɛ yɛyi Muslimifoɔ 200 efiri hɔ. Yɛnfa Muslimi bibia ambɛhyɛ ɔmo anan. Nti ɛnɛ yɛka yɛ from the religious angle no, there's no Muslim at the forefront our leadership parliament. Aba kwadwa. Eti me wura nye da hɔ yɛ yɛnhwɛ obi bɛka sɛ yɛwura ɛsɛ nketea na wɔ agenda bi ɛne ntintina a ɛyɛ ɔba bɛyɛ chairman yɛ anaa? O sɛ ɛnyɛ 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 agenda ne de ɛne na ɛbɛ di pɛ. Anka wo ni agenda. Wo di secretary sɛbi. Wo sɛ mu yɛ regional balance, no problem. Nti back to yɛ speaker. Nti wo yi northerners ne nyinaa fi front line. But wo deɛ wo yɛ chairman, wo san yɛ leader, wo firi Sɛkwa. Ahmed Ibrahim efiri Banda. Sɛkwa nie, Banda nie. Before no, na wɔn nyinaa yɛ one constituency, Wenchi West. Wo deɛ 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 deɛ, wo gyae wɔ ade no mu, ɛna wɔyi obi deɛ afiri. Ɛbɛn deɛ na wɔn kɔ ka ntɔkwa. Agenda no. Ada na wɔyi Ahmed Ibrahim fɛ fɔ. Ɛna wɔgya Ahmed Ibrahim wɔ mu. Ada na wɔyi n'efiri hɔ. Yɛn Volta Region, wosi finance, Ato Forson, ɛnim finance. Onim finance sin ɛyi James Avedzi, deputy leader. Nti ɛna na wɔn elevate Avedzi ankɔyɛ ɛ ɛ ɛ minority leader. Rather, wɔn demote Volta Region from deputy minority leader to chief whip. Kɔtɔ deɛ ne bo sɛ yɛn na nkɔ hwɛ hwɛ yɛn mu nya vote na mo fa nyɛ nea mo pɛ. Masa. Me wura, yɛnhwɛ de sɛ wie nti sɛ ɛkɔba ne sɛ agitations ɛkɔ so yi a nnipa sister akɔgyina 77 akɔ akɔgyina ha sɛ ɛtoa so kɔ a, NDC amekuo no wɔn chance pa wɔ 2024 te sɛ Ɔnte economy ase, ɔnte finance ase, nti wɔyi n'akyi hɔ. Wɔgu n'anim ase. Wɔgu n'anim ase. But sɛ wosi election is about economy and finance, ɛsɛ mi kɛkɛ da wa se ɛna kɛkɛ John Mahama sɛ ɔntwe nsan yɛn fa Dr. Duffuor nkɔ, because ɛba na economy and finance a, John Mahama yi ɔnto Dr. Kwabena Duffuor. Me wura ni dɔ hɔ, yɛnhwɛ ne sei sɛ kɔba ne sɛ mmarahyɛbadwafoɔ a sɛsɛ ebi akɔgyina, ebi akɔgyina ha yi, ɛtoa so kɔ a, 2024 NDC amekuo no chance anaasɛ Hello? akwanya a wɔn wɔ so wɔbɛtumi de adi nkunim wɔ abatoɔ mu no Hello? sɛ de bɛsi ayɔ. Hello, yɛwura Kwaku Anidoho ahoma no ate. Wɔsi Asiedu Nketea wɔ agenda ɛna wɔde ɛbaayɛ, ɛno nti ɛna nnipa no bi wɔ hɔ a wɔanyi wɔn mo. Wɔkan yɛ akɔ framante mu sɛ Avegyi wɔn nimdeɛ a wɔwɔ wɔ sikasɛm mu no, Ato Forson deɛ kyɛɛ no anaa? Ne kyerɛ sɛ ade no kɔ akɔyɛ kokofu bɔɔl bɔ bi sɛ saa ne ɛteɛ na yɛreka economy, yɛreka financial ayi a sɛ sikasɛm wɔ yi deɛ a, John Dramani Mahama wɔyɛ hwan? Wɔnni bibia financial background biara. Ɔno deɛ communication, kasa tenten so ntɔ pɔnkɔ. Ɛti kɛɛ nea ɔkɔ nkɔ ma Kwabena Duffuor mu mmra Kwasi. Ɛdeɛ na me nea ɛkɔ soɔ wɔ NDC mu no asɛ ɛyɛ me ya kakra. Tumi kura obi na wogye afiri ne nsam a. Ɛde opposition yɛ dɛn ɛba? Ɛɛ sɛnea ɛresie, sɛnea ɛɛ yɛwura ɛɛ wei n'akyitaafoɔ ne ne mmarahyɛbadwafoɔ ne wɔn mu to aba maa no asɔre no. Sɛ dede wei no bɛtumi atɔ koraa no a, aduane a yi firi wo tiri mu deɛ ɛho asɛm ka adi no. Wɔn koraa mpanimfoɔ no a yɛagye obi dwumadie ɛkɔ bi, ah, aduane obi kuta post, wo so akɔgye deɛ mu obi. Ade ntira. Enti sɛ nka Party bia no na. nso kyerɛ sɛ strategically Oh, Aduana. abatoɔ a ɛkɔ so 2024 no. Aduana, ɛno, Aduana ɛno ba hɛ, ɛne ɛno sɛn? na na nka Daily Ɛno ɛne Searchlight sɛn? de aba a na m'ano gu so a nka Ɛɛ. meka ho asɛm no, esiane sɛ krataa no de aba sɛ ɛyɛ tribal ɛna regional faction ɛna aka ho biom ma nsakyeraeɛ wei sei aba Aba. soɔ. Na sɛdeɛ na Owura Okudzeto ɛɛ o ɛɛm Kwaku Anyidaho. Anyidoho ɛreka a wɔka sɛ ne nyinaa no firi Johnson Asiedu Nketia ne boapayɔ Ɛne kyerɛ sɛ scheme a ɔno wayɛ kanka bi enti deɛ ɔbɛka na ɛwɔ mu no. Yɛnsan nkɔ ahoma so, yɛn wura Koko Onidohu aho eh, yɛasan anya no bio eh, eh, me wura ahoma no tee yɛ eh, yɛasan aba bio. Na yɛrebisa sɛ, sɛdeɛ nkyekyɛmu aba wɔ mmarahyɛbadwafie NDC fam, ebi akɔgyina ha, ebi akɔgyina ha, sɛ ɛtoa so sɛ yi ara de kɔ na mpanyin anhwɛ antoto nneɛma yie a, 2024 NDC ambɛkuo no wɔnom akwannya so wɔde bɛdi nkunim no, sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ɛnyɛ me na mɛka sɛ yɛka no Asawase hɔ, yɛaka no Asawase, yɛka no Tamale, yɛka no baabi a, ɛnyɛ me na mɛka na anka Kwaku Agyepong na ɛkae. Wɔda no adi pefee. Tamale, yɛhyɛ aseɛ du ketewa, mensi hɔ. Fifi Kwete, mensi hɔ. Ama mate sɛ nnora, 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 Deputy General Secretary baako bi a yɛfrɛ no Mustapha Gbande, new General, Deputy General Secretary o, Yɛsɛ ɔkɔ Tamale mehu deɛ ɔkɔyɛ no hɔ ɛna ɔwɔ radio program ɛna ebisa no question wei sɛ ɔyi ano sɛn o sɛ ɔnyi ano sɛn o yɛsɛ amanfoɔ ɛkɔ radio station hɔ ɛkɔ birimbirim no yɛ ɛna mete yɛ so deɛ ɔde ahwedeɛ bɛɛ fie ɔna ɔde wansena bɛɛ fie. Nti Johnson Sedu Kesia deɛ wode abɛdie so mu ɛ? Ɛna wopa kyerɛ sɛ the 2024 election will be about the economy nti na wode ato force no aba because Haruna Adu ɔnte economic issues a wadidi n'atɛm wagu n'anim ase but yɛfa no sɛ ɛyɛ ampa sɛ 2024 is about the economy. Ɛneɛ yɛfa Asiedu Nketia kyɛw ɔnka nkyerɛ John Mahama sɛ ɔntwe nsan na yɛmfa Doctor Dufoɔ nko because ɛba no economic, finance, banking and those issues a Doctor Dufoɔ nim de 1,000,000 times ɛkyen John Mahama nti John Mahama yɛfa no kyɛw ɔntwe nsan na Doctor Dufoɔ nkɔ. Asiedu Nketia na Kwaku yɛnhwɛ ni sei, ɛɛ amayɛkuo a mowɔ opposition na mopɛ sɛ moba aban mu a, Ghanafoɔ binom gyegye sɛ ebia NPP aban sɛdeɛ ne nkoa no hwɛ sɛ ɔbɛyɔ de ama wɔn no ankɔ de saa. Nti sɛ ebia yɛpɛ alternative koraa anka ɛyɛ NDC. Ɛnea ɛnso moahyɛ aseɛ de traba a wei firi ha, wei wɔ nimdeɛ, wei ni wei de ba yi, ɛ ɛ ɛbɛboa nie. Wɔn wɔn na ɛde baeɛ. Thompson Kwadwo Asiedu Nketia ne nka ba oo Tom Thompson Kwadwo Asiedu Nketia ɛna ɛde aba ɔna ɛde baeɛ ɔna ɔde baeɛ since 1992 ɛna meka yɛ ee fie ɛna Isufu Ali Obɛdesamoa baeɛ Dr. Kwame Adjei baeɛ Kofi Potofi baeɛ Elder Opusu Ampofo baeɛ Yɛante saa asɛm wei wɔ baabi a ɛnnɛ Johnson Kwadwo Asiedu Nketia n'ano December 9 ɛne ɛto aba maa no o, bosome baako pɛ. You have 4 years mandate, only one month woatete party no apansa. Kwadwo e, Kwadwo e, Kwadwo! Baabi a wokɔeɛ kɔgyee tumi yi, san kɔ na kɔsane tumi wɔ hɔ. But wei deɛ wobɛfɛre, wobɛnom w'ankasa wo mogya awe w'ankasa wo nam. Ei Kwaku, asɛm no a wokeka no pɛ asɛ mu ɔdu dodo. Sɛ sɛn? Wose ɔbɛnom ne mogya asa awe ɔno ankasa ne nam, Ɛwɔ ɛ, ɛkyɛ mu ne sɛn? Ɛwɔ Bible mu, The wicked shall eat their own flesh and get drunk on their own blood. Enti ɛsɛ ebi nka tia yɛ wicked. Ah, na saa decision wei nyɛ wicked? Saa decision wei ɛnyɛ wicked decision sɛ Haruna ne Mutaka Muslimifoɔ mmienu wɔayi wɔn, wɔapam wɔn afiri front bench. Ah, you are sending the wrong signal to our Muslim brothers. Ɛnyɛ wickedness. Na ɛdeɛn? Kwaku sɛdeɛ wosi kasa yi deɛ asɛ obi bɛka sɛ wo ne Asiedu ntam no ɛ ɛ ɛ ɛ mo wɔ wɔ twitwi banso bi wɔ hɔ. He was my boss for 4 years and I know how dangerous he is. Na ɔkɔpɛ saa deɛ wei. Asiedu nketewa yɛ dangerous. Ɔyɛ dangerous, very dangerous. Ah, na sɛ ɛnyɛ atɛmdidie. It's my opinion of him. Ɛnyɛ atɛmdidie, it's my opinion. That is a dangerous character. And within one month, wɔda ne suban adi. Creating a lot of problems for the NDC. Nti me nua. Kwaku yɛ kwaku a na NDC daakye te sɛn? NDC deɛn? NDC future ɛte sɛn? Ne daakye ɛte sɛn? Ah well, we are praying for the yɛn bɔ mpaeɛ sɛ ɛnsɛe Kofi Akwa. But ɛsɛ no nketewa ɛyɛ dɛn dɛn ne mmere ɛbɛtwam. Kwaku Anyidoho ɛnɛ anɔpa yi Agyenkwa FM ne atiefoɔ bɛda ase akora ase yɛto nsa frɛ wɔ wagye bere no adagye akyerɛkyerɛ nsɛm di akyerɛ yɛkɔ yɛn anim no biribi ne yɛnte ase a ɔpanyin yɛbɛsan aba wo nkyɛn bio. Aseda no yɛ mo dea. Nyankopɔn nhyira mo. Abusuafoɔ akyire de ma NDC amekuo no Kwaku Anyidoho ɔsɛ yɛsɛ bi nketewa yɛ dangerous wɔyɛ wicked wɔne no ayɛ adwuma mfirihyia nan nti onim deɛ wɔka no yɛnkɔ asoase saa asɛm yi aho na asoasefoɔ so nsɛm a wɔn mu keka yi emu ɔhwɛ mu pa emu ohu yɛntie bia. Abusua asoasefoɔ mmaa no ɛsi gyama o so mu to a yɛyi dwuma o so mu to ɛko dwuma o na mmarima so hye tae. Bra yɛn Facebook page nso Agyenkwa FM Kumasi 101.9 na bra bɛhwɛ adeɛ. Ɔnte nipa dasani deɛ saa wode no kɔkɔhwɛ nkwa a na ɔno akɔdu o baa na Yakubu tɔ ne yɛdu so nsɛm bi ɔkeka mu odu saa bɛ yi kɔkɔɔ ni doho sɛ ɛsɛ du nketea yɛ wicked wɔyɛ bonsa wɔyɛ dangerous yɛntie Yakubu tɔ ne yɛdu so ɛdeɛ. Hwɛ, yɛka kyerɛ the leadership of the party sɛ His Excellency John Dramani Mahama, ebinom ɔmo wɔn a wɔwɔ national no dodoɔ no ampɛ sɛ yɛbɛ NDC wobɛba power. Wallahi summa hwɛ, yɛka kyerɛ the NDC NDC national executive sɛ anaa NDC leadership sɛ modi agorɔ na sɛ yɛ lose 2024 election a NDC leader bi a na ɔbɛ survive. Fifi Kwate, NDC national chairman, you are very stupid man. I said it, Yakubu Tonedu, Keti Babanka, NDC general secretary. You are very stupid man. Fifi Kwate, NDC general secretary, Kwate, you are very stupid man. Hwɛ dan banza. Mo yɛ nkwasiafoɔ duru ho aku. Hwɛ, yɛka kyerɛ mo. Wallahi, sɛ mo se ma mo de adorɔ akɔ gu NDC national yɛfrɛ no sɛn NDC regional head office. Mo de adorɔ akɔ gu hɔ. Wallahi, yɛkyerɛ gye sɛ wɔatwitwa ɛkɔn. Mo bɛ mo nkɔfa Osama bin Laden troops ɛkɔgu NDC regional headquarters. Nkwasiafoɔ, nkwasiafoɔ, wɔn a wɔn pɛ sɛ yɛbɛbɔ bɔɔl bia, wɔn yɛ nkwasiafoɔ. Kyegu banza. Banzaye Durunwaku, Fifi Kwetey, your father, stupid man like you, stupid deputy, stupid national secretary, Shege, dan banza kamanka, nkwasiafoɔ, NDC general secretary, you are very stupid man. Mo deɛ sɛ mo yɛ si, mo de yɛfrɛ no sɛ Antrabu kɔgu regional headquarters. Ɛti na yɛ nyinaa yɛbɛpue. Yɛ ɔyɛ sɛ wɔn si nyinaa obi a yɛbɛkɔ regional office hɔ. Gye sɛ ma ma ko yɛ. Banza yɛ hwɛ gu. Ha. Wei ɛyɛ former Asawase communication director Yakubu Tɔniedu. Ɛdeɛ na nea ɛkeka ba no, Twere Mpɔkwa Nyankopɔn ne yɛsrɛ sɛ ɔbɛtɔ bosu bi agu soɔ na Ɔn sɛ da biara metena afidie so a meka sɛ politician wɔnsua nyansa. Politician bia nsua nyansa. Tine wo kan sɛ? Ose? Wo kan sɛ? Ah, na wosua nyansa. Amayuku a wo opposition a wopɛ abɛn mu aba. Wosua nyansa a wobɛyie wei. Na sɛ deɛ weinom deɛ ɛfɛm no deɛ firi soro na aba. Me oh dabi menka ne nipa baako o, sɛ firi soro o ɛna ɛba fam o, sɛ firi fam ɛna ɛkɔ soro o, ɛna mekyerɛ sɛ as a opposition party a wopɛ abɛn mu aba. Wei traba wɔ. Wei na ɛwɔ sɛ woyɛ. Ɛna ebi so a amayɛkuo a wo no wɔ abɛn mu sɛ NPP. Na apɛ sɛ ɔtoa so. Wopɛ sɛ wotoa soɔ. Breaking the eight ye. Woso yɛdi nsɛmfo. Woso yɛ ɔnneɛma yie. Tisam sɛ politician wɔnsua nyansa. Ɔwɔ opposition a wɔnsua nyansa. Wɔwɔ abɛn mu a wɔnsua nyansa. Me deɛ me meka bi a na mefɛfiri baabi a Koko Anyi do hɔ de n'asɛm ne siiɛ no. Yɛ a wɔse ɛyɛ dɛ ne ada obi brɛ bɛso. So wa meyɛ hu sɛ ɛbrɛ wɔ hɔ yi. Yɛni nka so. Enti sɛneɛ ɛtie bi ada mimi hu sɛ dibea bi adi so obi nsa ɛyɛ dɛ ne ada a nsakyeraeɛ bɛba. Sɛ nsakyeraeɛ ama a ɛnka nkɔ ntimi mma. Wei a yɛka asa asɛm na yɛ hoo wei sɔ ne ha wei sɔ ne ha. Menyi ni sɛ obiara kita dibea ne yɛbɛhwim dibea no firi ne nsam ɛbɛyɛ ne dɛ. Na sɛneɛ mpanimfoɔ kan anaasɛ wɔn mpanimfoɔ de bɛto dwa wɔn kyerɛ sɛ wɔn yɛ consultation ansa na wɔtu saa anammɔn wei. Mimigye di yɛ sɛ akannifoɔ no a yɛasese wɔn dibea yi anaasɛ yɛagye afiri wɔn nsam no yɛ consulte wɔn ansa. Na ebia na wo a wotie kyerɛ seesei wosu sɛ wonte nneɛma ase no. Wo no sɛbisɛbi wo mɛka ne sɛ wo ho hia wɔ hɔ anaasɛ Oh, nyɛ sɛ Na na ma wo kan saa me so me no nya bi no. Tio tio akwasi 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 wɔka sɛ consultation na wɔn ntumi nyɛ mfa mfiri bɛ esuro mesi fam sɛ yɛ ka kyerɛ obi a enti wo a wote nkyɛn na wɔsɛ asɔprise o efun mu no. Na na ne ne nyinaa na akɔ akɔyɛ sɛ ɔman Ghana ne yɛteɛ no koko football bɔ abrabɔ ne yɛbɔ ne yɛsi sɛ wo nua baa wɔwɔ nwom kuro mu a wodi mpa nwom da etie bi a mutaka yi a sɛ yɛyi na firi hɔ yi ebi koraa no a ɔba n'aso ase mpɛsua so hɔ no a ɔwɔ nipa bi wɔ hɔ a through ne leadership ɛyɛ kuta no no saa ne teɛ. But we should not forget sɛ ebi bi atwa mu nye nye mutaka na ne yɛ chief whip obi na ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie hɔ na obi wɔ hɔ tie ti meba meba kɔsi meba na obi wɔ hɔ ɛna nipa no kɔɔ yɛ na ebi a mutaka ɛbaayɛ nti yɛto aba so ɛde ma kandifoɔ sɛ wɔnyɛ nhyehyɛeɛ ɛmfa ɛma yɛn ɛna ebi a wɔn tena so wɔn ho sɛ daabi abatoɔ no a yɛrekɔ akɔtoɔ no ebi a saa mpanyinfoɔ yi a edi yɛn anim yi ebi kora ebɛhia wɔn paa wɔ yɛ campaign dwumadie mu anaasɛ nneɛma bi mu eti sɛ saa de saa deɛ wei pii wɔn mo so a ɛyɛ me na meka ne saa o ebi adagyeɛ no ɛne influence a wɔn wɔ ɛwɔ bi a wɔn nkurɔfoɔ soɔ no yɛnya wɔn mo mo nfa saa ahokeka no ɛma eti ɛne ɛyɛma bi nkɔ sɛ wɔn anan na ebile no so a adwuma yɛ pɛ sɛ yɛde wɔn yɛ no yɛnya akwanya ɛde wɔn ayɛ ama yɛakɔ anim sɛdeɛ ama wo ka sɛ Koko ni do ho sɛ bile yɛ ni nka so saa no menyi nni sɛ mennim baabi a ɔmo yɛ consultation no ɛkɔdu yɛ ɛne nipakuo a ɔno wɔn mo ɛkɔ so ɔkɔnsɔlte wɔn mo but menyi nni sɛ Siedu Nketia sɔre yɛ ano ɔse Haruna Iddrisu sɔre hɔ Muntaka sɔre hɔ sɛ be party wɔyɛ chairman ɛnso nyɛ wɔn nko ano dea ɛnyɛ ɔno nko ano dea. Me nti me megye di yie sɛ kasasie. Ɛbɛtumi aba sɛ kasasie no kɔɔ so, na mmom yɛn na anyɛ bi dɛ. Bɛyɛ sɛ Asiedu sɔre prɛko pɛ ɛna ɔsɛ NDC yɛ me dea. Ɛno nti no, akandifoɔ wei mu wɔn nkɔ no. Ɛdeɛ ɛhɔ deɛ ɛhwehwe aso Saa na nnipa kakra. teɛ. Saa na Ɛdeɛ nnipa na wo- pɛ. wo- wo- Dibea wo- wawie. ɔfa. Mawie. Dibea wɔ hɔ yi, Nana Ama deɛ tie. agye afiri wo nsam a wahu. Tie. Ɛɛ nsɛ Kwaku Anyidoho kasa no, wɔbobɔɔ party chairmans bi a wɔn Wɔn aba abɛsena ayɛ kɔ. dɛ korɔ. Ɛna Ghana yɛ amammra no anaasɛ yɛ mmara no a yɛde wɔ hɔ no, sɛ yɛma mandate a, ɛyɛ bi a 4 years. Ɛna bi a nipa no yɛ dɛn wɔtena soɔ. Ɛna woyi no firi hɔ a, amanyɔkuo no ɛnyɛ obiara dea, but nsusuyɛ biara firi nipa bi tirim na ɛyɛ dɛn Ɛba. ɛba. Tutuiɛ no mfiri baabi, mfiri soro, mfiri yɛdeɛ ne nipa bi na ɛde nsusuyɛ bi bɛyɛ dɛn Ɛbɛba. ɛbɛba. Na wotena ase na woayɛ asɛse wɔ yɛ amanyɔsɛm mu a, wonim sɛ traba a ɛyɛ deɛ nea ɛbɛm. Ɛne ɛyɛ ɛnyɛ Enti sɛ ɔfa NDC amanyɔkuo no bɛsi hɔ sei pa a, ɛyɛ Northerners ne Voltalians wɔn mu na ɛdɔɔso. Enti sɛ woyɛ biribiara wɔ mu a, wɔsɛ ohunu sɛ wɔ so wɔn ani yɛ dɛn ɛda hɔ. Sɛ nipa korɔ no yɛ minority chief whip post no kuta no na mo aba sɛ mo bɛgyeɛ no, ɔno deɛ deɛ bɛyɛ na ɔbɛka? Biribiara ni hɔ a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛka. Sɛn sɛ yɛmfa ha sɛ bia wɔ ha ne bia wɔ ha na ayɛ general manager ne bia mpanimfoɔ sɛ yɛgye a, wobɛtumi aka sɛ kyinkyini a menyɛ dɛn mefa ma. Ɛnso nyɛ adeɛ bi a wo tiri mu deɛ bi a ɛbɛyɛ ɔdɛ da. Nti sɛ Kwaku Anyidoho ɔkaa no waka si sɛ sɛ economic ho asɛm na moka deɛ a, ɛnneɛ monkɔfa Kwaku Kwamena Dufoɔ nyɛ Mmra. mmra. Enti deɛ mereka nso sɛ, ɛwɔ sɛ wɔnom nya aboterɛ, akyitaafoɔ no nya aboterɛ, ɛsiane sɛ sɛnea yɛreka woka sɛ obi ani hɔ abɛgye dibea firi ne nsam a ɛbɛyɛ ne dɛ no, mpanimfoɔ no, enti na ɛhɔ no consultation no hia no, wɔn mu a dibea no kura wɔn no, yɛakɔnsɔlte wɔn, na mmom sɛ mprempren yɛretwooka atwooka da ɛkɔ so na ɛwɔ sɛ wɔn sekyere no ka sɛ, akyitaafoɔ, adwebrɛ o, wɔn ne yɛ kasaeɛ, enti ebia yɛfiri hanom a yɛbɛkɔ baabi foforɔ akɔ akɔhyɛ hɔ akɔ akɔyɛ adwuma no, ɛno na wɔn mmɛka na Me kyerɛ sɛ me nteaseɛ baabi a nyɛ na nka adwuma. mɛsan ahwɛ So no wahu? bio ne sɛ, yɛnhwɛ nnipa yi a wɔn de wɔn abɛhyɛ wɔn anan yi. Wɔn bɛtumi ayɛ adwuma no sɛdeɛ na weinom yɛ no no. Na mpo bi a wɔn bɛtumi ayɛ ama no aboro sɛdeɛ na Muntaka ne Haruna Iddrisu no mo Na wɔn yɛ no ɛyɛ wɔ mmarahyɛbadwa ɛyɛ no fie ano. hɔ no. Ɛhɔ na nka sɛ attention no mmom ɛkɔ. Because woyɛ dɛ nia sɛ yɛ ama yɛn kuro no deɛ Enti no- ɛdu baabi a position no ɛbɛfiri baabi akɔ akɔdu Akɔdu baabi. baabi. Ɛna obiara wɔ busuani. Wɔn na wɔn kɔ no, wɔn nkeka so. Obiara wɔ busuani, obiara wɔ dehyeɛ. Eti yɛ dɛ nia no a yɛyi no a wo a wɔyɛyi wo dehyeɛ no nyɛ ɛna ɛnyɛ yɛkɛ ɛno a yɛfrɛ sɛ yɛfrɛ Central Region. Central Region, ɔmo bɔ se. Ɔmo nso ani agye sɛ Ɔmo ani agye. Atofoɔ sɛ Ɔmo twi adwumadene wɔn me. a wayɛ no NDC mu Ɛna de wɔn ɛna akɔdu ɛnɛ gyina baabi. kɔ akɔyɛ po. Ɛno nso kaa bɛka nsɛn. Mmerɛ ne nkrabea bɛkyerɛ. Enti ɛbrɛ saa na teɛ. Enti ɛbrɛ no Ɔn sɛ ewiase ne yɛwɔ no, biribiara ni hɔ a ɛyɛ fair ma nipa. But edu situation bi a yɛ adjust anaa yɛ adapt yɛ ho Ɛde to bɛ current issue no a aba no. Eti me deɛ nka NDC foɔ no hwɛ ne sɛ decision no aba. At the end of the day, 2024 no, so ɔmo tena so akɔdu 2024 a, the end result na ɛyɛ victory no a wɔn pɛ no, wɔn bɛtumi achieve anaa wɔn bɛtumi achieve? Ebi kura yɛ kɛn yɛ kɛn kɛn, perish the thought, ne nka ebi a Haruna Iddrisu ne Muntaka no mu di anim a, ebi kura no a ne nka ɛntumi mma wɔn mo ɛnni nkunim 2024. Ayɛ asɛm na meka. Ebi a yɛsesa wɔn mu yi, ebetumi de wɔn nkunimdie aba. Asɛm nso ɛno nso yɛ asɛm. Anaasɛ ɛsɛ sɛ ɔmo ɛntumi nfa nkunimdie no ɛso ɛmba. Nti ne nyinaa mu no Akɔyɛ tɛfra hwɛ ase. Ɛwɔ anan yɛ a ɛyɛ wɔbutu amanyɔsɛm ɛna ɛrekɔ so. Ɛno wɔn mu nkae hunu sɛ amayɛkuo mmienu a wɔwɔ Ghana, NDC ne NPP no, adeɛ biara wɔ biara bɛyɛ biara no a ɛbɛyɛ negative no, ɛyɛ arsenal ɛde ma ɛde ma the other one. Ɔda a wɔbɛwi su na wɔde ako atia wɔ. Nti wɔn hu no saa wei a ɛbɛ yi, wobɛnya obi a wobɛgyina so koraa wɔnto aba mfa ma NDC bio. Ebi su ne bi sere no. Ɛno deɛ saa Wobɛnya obi a wobɛgyina so sɛ ne saa yɛ ɔso ntumi nto aba mfa ma NDC bio. Ɛbɛtumi asi. Ɛnso ɛsɛ sɛ nipa te aseɛ sɛ biribiara mu no, nsakyeraeɛ ama mu a, nka nkɔ ntumi mma. Sɛ yɛansesa biribi mu a, Nsakraeɛ bi wɔ so a ɛde ahweaseɛ ba. Enti wɔfɛe, enti nyɛ nwanwa sɛ yɛbɛsesa biribi. Ɛno kyerɛ sɛ nsakyeraeɛ ka nipa Enti abrabɔ me deɛ ho. me meka sɛ Ɛba no politician ankɔ ama wo a. ɔnsua nyansa no, ɔnsua nyansa no. Ɛyɛ a na wɔn adwene, wonim deɛ deɛ bi ti wɔn paa. Wonim deɛ bi ti wɔn paa. Nana wɔse, oh, aka 2 years ɛwɔ yɛn anim. Ɛbɛduru hɔ no, 2 years deɛ ne yɛaka afisɛm na yɛawie. But obi wɔ hɔ a saa deɛ wei bɛdi ntirim dɛm ama. Ah, te te te. Enti no deɛ wɔ sɛ mopɛ nkunimdie 2024 deɛ a, Ana Afikra Medin wɔ sɛ yɛasi awie, the way forward no ɛne sɛn? Momma the way forward ne sɛ, saa nnipa yi, yɛreba abɛhwɛ o, moayi wɔn asi nkyɛn no, yɛhwɛ, bɛhwɛ sɛ moreyi wɔn asi nkyɛn korakorakorakora. Ɔhɔ bɛhwɛ ne yɛasesa wo dibea na seesei yɛmfrɛ wo biribiara mu bio. Ase yɛayi wo akwa, bɛdɛ, w'ayɛyie ne sumina so. Ɛno no bɛka nsɛm bebree de akyerɛ nnipa. Ba yɛayi wo afiri ha yi, yɛde wo rekɔ akɔhyɛ baabi a Nti competition. mpanimfoɔ nso nhwɛ sɛ yi a wɔayi wɔn no, wɔn de wɔn rebɛyɛ adwuma de aboa wɔn amanyɔkuo no. Na woyi Na ne megye di sɛ nkyɛn deɛ wei, wei no ahom, wei koraa nyɛ wei ne deɛ asi o, ebi bɛsan asi bio. Wɔn kɔ kɔto flag bearer aba no a, Nsakyeraɛ bebree bɛba. ebi bɛsan asi. Wɔ nsakyeraɛ Saa bɛba na deɛ ɛfiri NPP baeɛ foɔ akyɛ. so, NPP foɔ so kɔ kɔto a, Bawumia wei ni a, gya da mu. Allan wei ni a, gya da mu. Nti wofi Enti aseɛ both sɛ wotu political anaa? divide no nyinaa Ɛbɛkɔ no, so. ebi bɛsan aba, yɛbɛnya Ɛbɛkɔ bio. so. Na mmom, esi a ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛkye sɛ yɛafi sɛm no, ɛno nso yɛ a Ɛno na na ehia. Nana ehia Ɛno na paa. ehia. Enti nsakyeraɛ no hyɛɛ aseɛ no, sɛdeɛ woka sɛ ebi bɛsan asie yi, ebi siiɛ nti na ɛmaa Johnson Asiedu Nketia wafiri secretary aba Abɛyɛ abɛyɛ chairman chairman yi. no. Nka wɔmmɛyɛ, nka ɛnyɛ ne dibea no no. Yeah. Enti saa ara nti, wɔkɔto aba no a, ebi koraa na nnipa a wɔde wɔn ani abota sɛ wɔn na ɛbɛtu frankaa de ama NDC amanyɔkuo no, na ankɔ ankɔfiri hɔ. Na de nsakyeraɛ kɛseɛ. Nti saa na ɛteɛ, amanyɔsɛm saa na ɛteɛ. Nteaseɛ nyɛ adwuma na yɛnhwɛ sɛ wɔn de asomdwoeɛ ne koroyɛ bɛyɛ adwuma. Owura Koku Anyidoho deɛ a wɔka a wɔka yi, wɔka a wɔka nyinaa ɛfiri nniefire. Ɔse ɛsɛ yɛdu yɛ bɔ nsa. Sɛ wɔ ebi adi no, ɛfiri nniefire. Wɔfiri ne dibea wohu sɛ abatoɔ mu sɛ yei a na ɔkɔ akɔpɛ dibea bi a ɛkɔyɛ nsɛm bebree. Enti ɔno obiara wɔ n'ani. Meka sɛ NDC amanyɔkuo koraa yɛnnim baabi a wɔgyina. Sɛ ɔgyina benkum, sɛ ɔgyina nifa, sɛ ɔgyina mfimfini nso yɛ ɔsensɛn hɔnom. Ɛyɛ nsɛm bebree. Nanso yɛ asɛm Enti, foforɔ. aha, enti asɛm no ba deɛ a, deɛ ɔbɛka no, ɛ, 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 wonim baabi a ɛbɛfiri aba. Enti wɔnhwɛ mfa yie nto yie. Nana Ama Boakyewa, Minister Designate aka Mayɛ Pintinn na yɛate ne nka no, ɔne Preto Oba Kwasi Twumasi. Yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne Sarkodie Peprah nni nkɔmmɔ na baabi a anɔpa yi waduro deɛ ɛkɔ soɔ. Meka wo sɛ ɛyɛ ɛɛ BEC nsɔhwɛ no aba. Etu yɛ ɔwofo ɔhwɛfo a na wama wo ba akɔ akɔ kyɛke ne deɛ ahwɛ sɛ ɛte sɛn, sɛn na ɛsi ɛteɛ, aba, aba, wei ɛɛ kama kama, aba. Ɛɛ Sarkodie Peprah wɔ ahoma no so. Hello Sarkodie. Hello Sarkodie. Ɛnyɛ ba. Akɔde fi. Ah, yɛne ade bɛtue bɔkɔɔ. Anɔpa yi, odi ɛna ɛkɔ so tamfo gyi kyerɛ yɛn. Ɛnyɛ ba, ɛɛ meda ase. Na ne kasa bɛbɛ bɛtue mu wɔ ɛyɛ baako ɛbɔ ho nso ɔde fat ɛɛ aba mpɛsua so. Ne nyinaa ne sɛ sɛdeɛ wɔde kankan sɛ DEC foɔ ɔmo exam ti aba yi. Ɔmo tena dɛm esua adeɛ ansa na ɔmo kɔ akɔtwerɛ exam so. Nanso wɔbɛpue mu ɛwɔ saa Nyankopɔn ɛyɛ primary school anaasɛ DA primary school wɔ ha a, me nua ɛɛ amanfam ɛɛ ɛɛ primary school DA ɛyɛ DA primary school ɛna aba bɛpue mu ha sɛ yɛsi teɛ no ɛnyɛ nya. Mepɛ sɛ mɛbɔ nkɔmmɔ no mea maka ho nsɛm. Ɔno ne headmaster ɔdi dwuma ɛwɔ ha n'ani abere kwan so wankasa ho a wɔn mfuo a wɔbɛsesa no mantam ha no ɛnyɛ fuo kuma. Ɛna ɛɛ headmaster Ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ sukuu abɔ ɛho nkɔmmɔ ɛne atiefo? Yɛkyɛn sɛ ɔpanyin medase ne akonya ade ama me. Me sukuu no enwunu, mpoma ebubu, apono no wotutu mu a ɛnyɛ yie. Nti da biara nkwadaa no sɛ wɔn tete ani. Nsuo tɔ a ɛdan no mu ayɛ ma. Awia bɔ a, ɛdan no mu hyehyeehye. Deɛ ɛtɔ so bio, nkwadaa bɛyɛ 60 wɔ class 6, wɔn nyinaa gu dan baako mu. Wokɔ class 4 a, wɔn nso yɛ almost 58. Wɔn nso nyinaa yɛ dɛn? Egu dan baako mu. Class 5, the same thing, wɔn nso nyinaa gu dan baako mu. A ɔhaw a ne atete akwadaa no refa mu no. Sɛ wura dan mu a, kanea koraa nni hɔ. Nkwadaa no nhunu sɛ da deɛ ɛtwerɛ wɔ bɔɔdo so koraa na wɔn ayɛ dɛn, wɔn akan. Nti ɛyɛ sɛ wɔn ani daakye no ɛha wɔn. Ministry of Education yɛsi dan. Atikyafoɔ na ɛde wɔn ba ha. Ɛti me director atu ho anammɔn biara. Ɛnso so yɛnhu ho anammɔn. Yɛnhu obiara sɛ ɔba abɛboa yɛ. Deɛ ɛsɛ sɛ yɛka biara yɛaka. Ɛsɛ deɛ aka ne sɛ yɛ kurom hafoɔ mpanyinfoɔ a mofiri ha ne mo a modi dua ahoroɔ wɔ ɔman yi mu. Ɛbaeɛ ayɛ sɛ nkwadaa wɔ ha mopɛ sɛ modi wɔn aboro. Ɛfiri sɛ ɛdan a nkwadaa te mu, awia bɔ a ɛhye no, ɛmu san hyehyeehye, nsuo tɔ a ɛbo wɔn. Sese nkwadaa no nyɛ dɛn? Kwan bɛn na wɔfa so sua adeɛ ɛma wɔn yɛ dɛn? Ɛboa wɔn. Na sɛ akwadaa sei wɔ dan wei mu a, wosusu sɛ akwadaa no wɔhunu adeɛ anaasɛ wɔmmɔn? Deɛ ɛtɔ so bio, woba school library a na ɛwɔ hɔ a, Asante Hills dan no, wɔde library ɛka ho. Sese library na ayɛ condemn, nkyɛnse no atutu. Shelves a na ɛwɔ dan no mu nyinaa ayɛ dɛ abubu efiri sɛ wɔbɛyɛ ma wɔ. Ma menka sɛ atiefo bebree kɔ ɛyɛ Facebook akɔyɛ sukuu a yɛka ho asɛm yi. Ɛnyɛ na mede ho mfonyin aba nti yɛatumi sɛdeɛ ɔyɛ ndaa no ɛfa so na atiefoɔ kɔ ɛ ɛnyɛ asatra so. Library no sɛsɛ yɛntumi nkɔ mu bio. Ɛgyesi nyinaa tutu. Shelves no nso nni hɔ nti yɛyi library no books no yɛapake ne nyinaa de agu baabi a kyerɛ sɛ baabi agu no kura nsuo tɔ a Ɛnso so ɛyɛ asɛm efisɛ yɛnni baabi a yɛde books no yɛ dɛn egu. Me office, nsuo no atɔ ara ma ceiling no abu agu mu a kyerɛ sɛ wo wogyina hɔ sisi a ɛnyɛ yie. Nti KG foɔ dan baako na mabɛgye no sei me ti mu ɛyɛ adwuma a kyerɛ sɛ nnoɔma koraa nkɔ hɔ. Ɛnso so sɛ meyɛ dɛn meyɛ no saa. Ɛno ka ho a Kasoafoɔ koraa ketewa no na wɔn asɛm yɛ mmea no. Wowura dan mu a kyɛnse no atu sɛ wohu sɛ awia da hɔ. Nsuo tɔ deɛ ɛna ɛne yɛ sare burubuu nsuo nwunu na sɛ nkwadaa nyina ɔsɔ wia mu firi dan mu hɔ no. Yɛtu anamɔ biara SMC baabi a yɛde meeting wɔn si yɛde afa yɛde afa obiara ma ha. Ɛɛ yɛ papa DC ɔn nso ba ha ba bɛtwitwa foto sɛ ɔn nso abɛyɛ ɔn nso so ɔntumi ma yɛ. Ɛɛ MP mafrɛ no Me ne no akasa last term, ɔse DC bɛtwa photo no, sikasɛm na ho ayɛ den nti na ɔmu ma me, na menim sɛ ebia sɛ biribi si a, aban no bɛtua sika ama obi anaa kyerɛ sɛ akwadaa bi pira anaasɛ biribi yɛ no a, ɛna n'admfoɔ bɛba mu. Ɛm sɛ ɛm sɛ yɛbɔ ho ban ɛsen sɛ ɛma biribi asi ne abɔ ho ka. Nti sɛ tirimsɛm anaasɛ sɛbi ɛyɛ deɛ nti na mpanimfoɔ no anaa wɔn ankɔ sukuu da nti wɔn ba sɛ wɔn nso bɛma mmɔfra yi akɔ sukuu da deɛ nti na wɔn yɛ saa. Me deɛ mentumi nka because deɛ mɛka ne sɛ ebi a ɛkɔ baabi na wɔn di nkwadaa no aborɔ aborɔ na wɔn di ɛyɛ tirimɔden ɛna deɛ mehu ne sɛ ɛna sɛbi sɛbi o mpanyinfoɔ no bebree wɔn mma nkɔ aban sukuu no bi mmea a wɔn nhunu nneɛma a ɛkɔ so wɔ ha ne amane a yɛyɛ fɛ mu na woba na sɛ wowɔ akoma na wɔ ɔdɔ ɛma nkwadaa no ahu nneɛma bi ɛkɔ mu a Me me gyina hɔ ɛtɔ da nkwadaa no bi koraa ba a sika wɔn de ba sukuu wɔn nni bi. Wɔn ba no hɔ masa kɔm de o masa me ni book na wo ato bɔtɔ mu na wo de atɔ ama nkwadaa yi. Nti akwadaa saa wodwene ho wobɛtɔ book ama no na ɔbɛba na nsuo bɛtɔ ne sɛ books wɔ hɔ nyinaa koraa nsuo asɛe no. Akwadaa no books nyinaa nsuo asɔe no wɔntumi amfiri baabi a asɛe. Wobɛ wobɛyɛ dɛ na kyerɛ wɔ sɛ ɛnyɛ sika sa atɔ bi ama akwadaa nti ɛsɛ akwadaa no adesua no abɛyɛ nwonwonae. Sɛdeɛ eh, megye sɛ woyɛ headmaster a wanya biri eh, si ama bi gya wo ama yɛakɔ yi adesɛdeɛ na wode srɛ yɛn nuanom ɛyɛ aban nkurɔfoɔ a wɔwɔ mpɛsua so ɛno akyi no ɛyɛ nananom ɛno akyi no obi a nso waba sukuu bi pɛn a saa mmea biribi kakra wɔ nsam kuroma nso asɛm bɛ na woka Na yɛn nkyerɛ sɛ ɛɛ ee ee o anaa ee ah ok ee ɔbɔ mo ɛyɛ 10,000 Ghana cedis sika na wan. Mpatsɔ mebɛ dɛ mebɛte yɛn sɛ ɔde brɛ mu no wɔn de ɛkɔ kɔpae nnua ɛnna wɔn si mi mi ntumi nti agye sɛ ohun assembly man no ɔna obetumi akyerɛ mu kwan a wɔn fa so a wɔn eyi so sika no ɛdɛ meba bɛtee. Enti deɛ meka kyerɛ kurom hafoɔ ne sɛ, adehyeɛ a mowɔ Borɔfo-Edu, adehyeɛ a mowɔ Atrama, adehyeɛ a mowɔ Ampabame, ɛne adehyeɛ a mofiri ɛɛ Agyakoboɔ ho, mesrɛ mo, ɛne mpanyimfoɔ, ahemfo ne mpanyimfoɔ ahodoɔ a Ekuro yi ɛfa mo ho ɛda mo nan so. Deɛ meka ne sɛ ɛberɛ aduru a ɛsɛ sɛ motu anamɔn na aban sukuu baako pɛ a ɛwɔ mo ntamu ha no, moyɛ sɛ mobɛyɛ amena ayɛ krabɛhwɛ. You are serving how many communities? I serve about four or five communities. Ɛno nti mesrɛ sɛ ɛkuro yi nyinaa obiara wɔ assemblyman. Ekuro yi nyinaa obiara wɔ hene. Nsuo koraa a yɛte kuro yi kuro yi mu ɛfa sɛ de Kumasi kɔ how many miles? Nsuo a nkwadaa no bɛnom koraa no yɛnni bi. Yɛgyina deɛ ɔmo bɛbi nkwadaa bɛgye ɔmo nan. Baabi a gyae nan deɛ Nana Asante Hyan Dawuroma osi yɛ osi bi ka ho. Na baabi a yɛbɛdwo nsɔ. Ne sesei ɛyɛ asɛm. Sesei mo dwonsɔ wɔ he? Ɛɛ baako bi esi hɔ nom a wobɛhwɛ a kyerɛ sɛ ahomte. Ɛwɔ koraa sɛ da bɛba na yɛakɔ toilet agu mu. Nti nkwadaa no ntumi nkɔ mu kɔdwonsɔ. Ɛno nti ɛyɛ aniberesɛm, ɛyɛ aniberesɛm. Yɛdan no nso ankasa no, sɛ yɛte kaa kwan ho paa, yɛte kaa kwan ho. Mfuturo, nti sɛ sɛbi yɛato wɔɔl koraa fa sukuu mu ho a, ɛtɔ da gye sɛ megyina hɔ na wohu sɛ akwadaa bi twam asɔ ne nsa. Wateɛ sɛ gyina hɔ na kaa no twam ansa. Wonu ho sɛ yɛde wo baa saa beaɛ sɛ bɛyɛ headmaster? Oh, mpakyɛw no deɛ mennu me ho, efisɛ ha so yɛ Ghana. Ɛ, bere bi ayifo ka sɛ, Ɛso ba, ba Macedonia, Paul na bɛboa yɛn. Enti ɛso yɛaba ha no, mekɔɔ ɛɛ, a, Bomfa. Ɛfɛ, kan ne ɛfɛ no Bom Bomfa. Mekɔɔ yɛ da no, nsuo tɔ ma ekukuru nkyɛnse no nyinaa kɔkɔhyɛɛ baabi. Kyerɛ sɛ baabi a wobɛkɔ biara, ɛhɔ nyɛ o. Ɛso me ne DC, ɛdeɛ hɔ deɛ me ne DC no ɛyɛɛ ama DC no ba bɛyɛɛ no kama. Ɛsɛ DC no te asɛm ase. Ɛhɛn, wɔba bɛyɛɛ no kama. Enti ɛha so ɛbaa yɛ m'ani abere paa, menim sɛ ha so mema no pressure kɔsi sɛ ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛba abɛyɛ, ɛfiri sɛ nkwadaa no nyɛ ne nkwadaa. Wɔn yɛ Ghana foɔ ma, wɔn yɛ Ghana foɔ, wɔn nso wɔn deserve wɔn part of the cake. Medase. Ɛdeɛn na da wobɛbɛpiem wɔ Broford ɔman kurom ɛyɛ BA Primary School deɛ a na sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm paa a sɛ na tikyafoɔ awia ɛbɔ yi wɔn gyina mu na ɛkyerɛ adeɛ awia sɛ awia sɛ tikyafoɔ baabi a nka mpo wɔbɛkɔ akɔgye sɔ koraa no ebi no akora no akɔ akɔgye sɔ sɛ mo aso kaa no ɛyɛ adeɛ a epiem atimatim nti kaa no kaa no kɔ ntɛntɛm pa no piem ɛwɔ bɔn ne nsa fa kɔ ɛyɛ kɔgye kɔ akɔdi ne dwuma sɛ ebi nti no ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ nya paa ɛdeɛ nya ba nti ma mefa wo nti sɛdeɛ yɛaka no ɛɛ ma mefa wo nti na yɛka sɛ yɛdi akyire deɛ a ɔha ɛbɛyɛ kaa ma ɔha yɛkɔ akɔtoto bɔm ama ha ebi akɔgyina kɔɔto sɛdeɛ yɛde asɛm bi ma ebi akɔgyina kɔɔto no enti ma mefa wo nti na meyɛ adwuma yɛbɛsa atoa so da foforɔ enti gyaako bɔ ho ɛhyɛ yɛwura APC ɛyɛ Christian Adupoku APC tuntum fɛfɛɛfɛ kamakama ɛyɛ yɛwura energy deputy energy minister yɛwura ɛyɛ Williams Owuraku Adu MP amira fa so menim sɛ wobɛ biam deɛ a yɛkura yɛ chance ma bɛbɛ so na yɛhu kɔ yɛnsa nto mfa ma wo ɛnte saa deɛ a ɛnea woanhwɛ a tumi no wɔbɛhyehyɛ sika aba wɔmmɛgye adi wɔmmɛto mfa ma wo ma me ba nsi ɛde aba Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsa atoa so na meka sɛ soa me nkɔmmɔ deɛ bɛkɔ so abɔ a because ɛwura ɛyɛ yɛwura ɛyɛ ɛɛ local government minister ɔbɛbɛpie mu ɛwɔ ha nti ɛɛ mede sɛ onya nkɔ nti soa me deɛ no Nyame adom no toa so na yɛde nwoma no akɔma no sɛ sei na soa me Eh, municipal no, ɔmo di amanfoɔ ɔmo wɔ Suame tirim papapapapa nti Suame deɛ nsɛm gu hɔ. Ah, yɛn na bɛka ase nkɔ ɛfam na bɛka because mo nso ni bia na obetumi aka because afe so ɔmo kɔ kɔgye ɔmo allowance nti yɛn a yɛn allowance yi deɛ ɛbɛka ɛbɛ bɛ yi bɛ nsi ɛkú bɔ de ɛbɛ ato aso. Mo saa akɔdeɛ bɛfa te ne ka sɛ wɔde ne deɛ aba twa mu na Nyame bɛhwɛ sukuu dan no emu sɛdeɛ emu si te a nkwadaa te mu resua deɛ ɛɛ ɛyɛ a na ɛha adwen ɛha adwen yɛse future leaders wei Nyame ama future leaders Nyame ama mu a nkwadaa wei leader bɛn na obɛtumi aba abɛyɔ Aha yɛ Agyenkwa 101.9, yɛne aboafoɔ nkratoɔ na yɛmmra, yɛba a yɛbɛsi nkonnwa. Eii wansa wose wo wedding yi dze ɔyɛ butubutu ankasa wɔkeka ho. Mese Lufat na wagye m'awar yi o. Ei malaria eduru Lufat. Gyama wedding no wɔyɛ wɔ hospital. Sister, woara imagine dɛ few hours to my wedding na mesiesie mo ho mayɛ hyɛpɛɛ, me nketse a wɔse me kun yar, my husband is sick. Ei gyama ɔtɔɔ no do na abɛdze na ɔyɛ no. Wɔse ɔatest positive for malaria. Me wo, na abɛn ntsi na wɔammfrɛ ambulance na wɔan. Hwɛ, aba ambulance, muhurui tsenaa ne bicycle no do fom. Ei, na ɔno ɔnnyɛ ase fom kakraba o. Nna ɔno kekrɛ, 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 menye me wedding gown na me make up nyina santan. That's right. Nearest pharmacy, hɔ ara na megyee Lufat. Lufat, Entrance Pharmaceuticals fo wɔn malaria eduro no a. Nyew, na ɔnom wiei no a, ɔannkyɛr, mo kun na ogyina ne nan do yi, aberantse pa. Hwɛ, na ɔno nko ne so, ɔno mpo na wɔka dɛ you may kiss the bride a, ofie w'ano soo dei. Na ɔno dze ɔno a, m'ano no yɛ dɛw nɛ. Ngyeegyaa wo ho ma malaria nka wo nto dɛm. Lufat yɛ malaria duro prɛko pɛ. Test for malaria before treatment. FDA ahwehwɛ saa adwadie yi nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Foligrow capsules ne syrup yɛ multivitamin foforo a ɛyɛ ma mmofra ne mpanyin nyinaa. Iron, zinc, copper, folic acid, vitamin B6 ne 12 ahyɛ mu ma. Foligrow boa ma oxygen a yɛtwe kɔ yɛn mu no yɛ adwuma yie na honam no nso nya ahoɔden a ɛhwehwɛ. Foligrow syrup dɛdɛɛdɛ a malt ne ɛwoɔ wom no yɛ ma mmofra. Foligrow blood building nutrients nso wɔ nnepa ma mpanimfoɔ, mmirikatufoɔ ne obi a wayare a ne ho retɔ no. FDA ahwehwɛ saa gyidi nkratoɔ yi mu agye atom sɛ ɛyɛ. Obiara rebisa ne da me shiva shiva ɔne pay me yɛn wɔdze brodo mesi ɔyɛ alternate fatigue ne fever nso ɔne pay me with pizza mesi ɔyɛ alternate malaria ne mu general body pains but I'm free sick of alternate everything be alternate. Take off in be the ultimate, no alternate. Malaria fever, no alternate. New fatigue in a headache, no alternate. Wager when I'm young, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mene, also no alternate. Yo yo yo, no alternate. Malaria fever, no alternate. New fatigue in a headache, no alternate. Wager when I'm young, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mene, also no alternate. Yo yo yo. Rose, ɛfrɛ ketewa ne video ma ne bisa sɛ ayɛforɔ no ho hyehyɛ no ɛsi sɛn? Bra, wo nso woabrɛ mu o. Sɛ ɛnyɛ mmaa nko na yɛkɔ aware a ɛbrɛ. Wo yere wei deɛ, sɛ wote w'ani hwɛ no paa. Yɛdi m'akyi so papa. Aka 2 days pɛ na wedding yɛ duru so. Ɛna Hwɛ, gye cold relief tablets yi binom na ho ntɔ wo ntɛm. Na woatumi ama yere wedding kiss. I don't know. Cold relief. Cold relief. Pɛpo suro no kɔkɔɔkɔ. Ɛtumi a wɔ nketenkete. Wo tiri mu yɛ dududu. Anaa hwene mu sɔne nsuo anaa nso hwene mu asi. Cold relief. Ɛbɛ relief wo ama ho atɔ wo ntɛm so. Cold relief. Sɛ manhyia wo a, ɛnka mbɛtena wo ba wei ho saa nso ma wagya me hɔ akɔ. Aware so. Don't know. Wobɛnya cold relief for pharmacy bi a ɛbɛn wɔ mu. Ɛtofoɔ nkɔtɔ Binko Limited, Kumasi Sports Stadium akyi, YF Borɔno no so. Telephone 051 389 66. Cold relief. Ɛrelieve me ntɛm so. Eyi Kesafo na ɛkɔ Kesafo. Bɛma. Adɛ ɔba ne ho nfa no. Wode no kɔ hospital. Dabi o bɛma. M'ani bɛyɛ bosom 3 no menhunu hwee. Nti akwadaa yi na de me nenam kakraka mekɔ kurom akɔyɛ adeɛ. Ah w'ani yɛ wo ya. Ah. Na kyerɛ sɛ bɛyɛ bosome 3 ni a w'ani nhunu hwee no. Wo w'ani ni nti akwadaa no sukuu mɔ no. Ah sɛnyɛ saa me nso mentumi nkɔ baabiara. Wotɔn wo yadeɛ a ɛna wonya ano aduro. Tie me hwɛ. Ɔfe nso na Amozongo Masalakyi no ho. Ɛhɔ ɛna Mallam bi wɔ. Sɛ ani ho asɛm sei deɛ aa. Na me deɛ mehu ntɛm koraa nka akwadaa no wakɔ ne sukuu mpo akɔtwa ɛde anya adwuma bi yɔ. Mallam Sidibe oh n'asɛm no koraa deɛ nwanwa. Obiara mfa n'ani yadeɛ nkɔ hɔ nsan mma n'akyi da. Ɔfe nso na Amozongo Masalakyi no ho. Hɔ ɛna Mallam Sidibe ɔwɔ. Sɛ ani no ɛrefiri nsuo, ɛkura ba soɔ anaasɛ afira koraa bi a wɔte no tɛ. Na deɛ ɛnwanwa koraa nso ne sɛ Mallam Sidibe ɛnyɛ ani ho nko adwuma na ɔyɛ, sunsum mu adwuma bi ka ho. Obi wɔ hɔ a na ɛyɛ sunsum mu na yɛatɔ ama no. Mallam Sidibe yɛ a ɔwɔ. Na Amozongo Masalakyi no ho. Sɛ wopɛ awoɔ, wopɛ awadeɛ, wopɛ adwuma, obi wɔ hɔ a aburokyire, ɔno nko ara ɔbɛkɔ mprɛ 30 ne nyinaa ɛbɛsa no, ebi ɔhwehwɛ mu. Enti ɔno wokɔ hɔ a ɛte sɛ woato boɔ baako akum nnomaa mmienu. Ne telephone number nie, 0266 66 66 68 anaa 0240 99 43 62. Mallam Sidibe deɛ, yɛne no ara na ɛbɛsi awale mu. Asɛmpa yɛ tia. Ɔbanyansafo so wɔ bunu deɛ wɔnka n'asɛm. Tema afotusɛm kakra wɔ asopɛ me. Yo Kofi, ɔman yɛ wo man. Ɔman yɛ me mana. Yenyi beebi akɔ, wɔkyɛ ataadze yɛ ware. Wonsom, wonsom, wɔnye nipa. Ɛsɛ pa wɔ fie oye. Kɛmɔ yɛn bere ye, ɛbɛyɛ yia efi yɛn ara. Ɔman yɛ wo man o, ɔman yɛ me mana. Ade wɔyɛ no wura, nyame kyata yɛn mana renya. Wonso, wonso, wɔnye nipa. Ɔman no bɛyɛ yie a, ɛgyina me mene wo mmienu so. Enti yɛafa mu deɛ bi a ɛbɛtumi ayɔ ama Ghana adu mpɛmpɛnso a yɛnnya yɛn akoma bɛto yɛn yam no, ɛyɛ a yɛnhwɛ na yɛnyɔ no saa. Aha yɛ Agyenkwa 101.9 akasafidie so. Wo mpasua so te sɛ dwumadie ne yɛasi nkonnwa a yɛde ɛsom wo yi. Na anɔpa yi, Priority Insurance se menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ ɛba no sɛ wopɛ abrabɔ mu nsiakyiban ama no aboa wo da hia da mu a, wɔnom na ɛwɔ sɛ wɔde wo ho ba bɛbɔ wɔnom. Wɔnom yɛ third party insurance, comprehensive insurance, commercial property insurance. Eti sɛ ɛyɛ motor car, company, efie na awɔ wo dan mu nneɛma fi saase, nnɔbaeɛ ɛwɔ soɔ. Wo ne abusu abusua mu no nyinaa momfa mo ho mmɛhyɛ yɛn nsa na yɛmmɔ mo ho ban Ɔkyena asɛm nti. Yɛwɔ Soame Matea Junction, Tobinco Plaza, dan no Agyenkwa FM wɔ mu no, emu ara na Priority yɛwɔ a yɛredi yɛn dwuma ɛnnɛ anɔpa yi. Wobɛfrɛ yɛn wɔ saa ahomabofoɔ yi so, 0244 56 23 34, 0244 56 23 34, Frɛ yɛn na ɛne yɛn nni nkɔmmɔ. Isaac Paint Enterprise se yɛnka nkyerɛ wo sɛ worepɛ penti papa de apenti wo dan ama yɛahu sɛ ampa wo dan yi wɔ kurom. Yɛbɛtumi de wo dan no ayɛ susudua akyerɛ obiara ama w'ankasa woahu sɛ ampa w'ani abue. Penti no, nyɛ penti biara na ɛwɔ sɛ ɔtɔ. Tɔ deɛ ɛyɛ papa a ɛbɛkyɛ de ama wo. Obi wɔ hɔ koraa na ɛyɛ fi a, wotumi pepa ma no kɔ. Isaac Paint, yɛwɔ emulsion paint wɔ hɔ, oil paint, DTM, semi-gloss, satin, eggshell, ne frat, yɛwɔ bi wɔ yɛn atenaeɛ mu hɔ. Waterproof paint nso yɛwɔ bi wɔ hɔ. Eh, concrete sealer ɛna stabilizer paint ne nyinaa no Isaac Paint Enterprise ɛwɔ bi. Yɛwɔ Dekyɛm so, Dekyɛm so Controller House eh, ne Kafam ɛbɔ so paa. Wodu Dekyɛm so a bisa obiara sɛ hefa ɛna Isaac Paint wɔ, yɛbɛkyerɛ wo. Anaasɛ kuro from Tipsy ɛdan no ɛmu, Tipsy Building ɛno mu ɛna yɛwɔ sɛ akwadaa panin bisa obiara ɔbɛkyerɛ wo. Baabi a Isaac Paint Enterprise wɔ. Wobɛfrɛ yɛn 0243 97 57 56, 0243 97 57 56. Isaac Paint, wɔdze paint mu akuku dam. Ɛno no, ɛɛ, wɔn mu kura yɛn mu. Ɛna anɔpa yi, yɛasi nkonnwa a yɛde mpasua so tete dwumadie de resom wɔ. Na yɛnkɔ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Ɛɛ. Wobɛba yɛn Facebook page no so, Agyenkwa FM Kumasi 101.9, Agyenkwa FM Kumasi 101.9, YouTube yɛ Agyenkwa FM Live, YouTube Agyenkwa FM Live. Wobɛhyɛ, wobɛ comment na walike ne wiase nyinaa ate wo nka. Anɔpa yi, me wura Alex Frimpong ɛɛ watena ase na Doctor Kwabena Dufoɔ Ɛɛ yɛn nyinaa yɛnim yɛ wura yi akotene a wadie. Ɛba Ghana nkyekyereɛ deɛ a, Dɔkta Kwabena Dofoɔ, ɔdi mu tintiman paa. Na wɔn ɔkasa, wɔn ɔbɔ ntoa de ma no wɔ anisoadehunu a ɔkuta no a ɔpɛ sɛ ɔtu frankaa de ma NDC amayɛkuo no na Ghanafoɔ hunu ne nnwuma pa ne deɛ ɔbɛtumi ayɔ a, na yɛma no akwanya nso ɔmmɛyɛ ɔmampanin a waba abɛdi yɛn anim. Saa badwakuo no a wɔbɔ Yɛwura Dufoɔ akyi dɔm no, Yɛwura Alex Frimpong wɔdi mu tintiman, n'ano duru pono mu pa ara. Anɔpa yi akora wɔfiri Nkran too ɛna wɔne ne team wɔnom aba Asante mantam mu ɛbɛdi dwuma sononko de aboa Dɔkta Kwabena Dufoɔ. Anɔpa yi watena ase. Ma menkɔ me wura Alex Frimpong hɔ na memmusa akora sɛ fie mpo te sɛn. Akora, efie bɔkɔɔ deɛ? Aduana ba, Yehowa ka yɛn ho, efie ɛyɛ. Dɔkta Kwabena Dufoɔ camp ɛhɔ te sɛn? Aduana ba, meda ase wɔ akwanya a wode ama yɛn. Ma yɛmfa saa akwanya yi so na yɛnkyea Eh, yɛwɔ Asanteman yi deɛ, yɛnkyea yɛn wura ɔte kɔkɔɔ soɔ, Otumfoɔ. Okay. Eh, yɛma no akye ɛna anɔpa yi. Yɛ, yɛkyea no a ne yɛabɔ yɛn mu ase. Anɔpa yi yɛkyea yɛn wura ɔte kɔkɔɔ soɔ. Na yɛde nkyea kɛseɛ de ama party mpanifoɔ, the national executives, yɛasane aba fam de aba the regional executives, de ama all the 47 constituency executives ɛne wɔn mu branches, branch executives ɛne even party members a ɛna anɔpɛ yi wɔn agye berɛ na wɔn retie anɔpɛ yi. Na Aduanaba, wobisaa me sɛ Yɛwura Doctor Kwabena Adofoɔ n'asoɛeɛ ɛte sɛn? In fact, Asɛm a mekɔ station bi a meka ne sɛ yɛyɛ yɛ focus. Okay. Na so yɛyɛ deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ. Deɛ ɛnim ara ne sɛ NDC party mpaninfoɔ ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɛyɛ bosome a yɛreba abɛsim yi naa no ne da a ɛtɔ so 22 soɔ no, wɔn bɛma kwan na wɔn abue wɔn nkrataa mu na obi biara a ɔwɔ anisoadehunu sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛboa NDC party no na yɛtumi kɔkɔ gye tumi 2024 no, ɔmmra mmɛfa ne nkrataa na ɔnkɔyɛ ho nhyehyɛeɛ biara kamakama na ɔmpresente anaa ɔmfa mmra na sɛ party mpaninfoɔ toto n'ano na wɔgye no tom a, ɔnkɔ akansie nkɔsrɛ tumi mfiri delegatefoɔ hɔ. Na sɛ delegatefoɔ hunu n'anisoadehunu, hunu deɛ wadi kan ayɛ atwam ne deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ na wɔde tumi no hyɛ ne nsa a, waba abɛdi party no anim at various stages. Deɛ nti a meka sɛ various stages no, NDC yɛn nhyehyɛeɛ wei no, yɛbɛto MP foɔ no ne presidential candidate no abom. Nti obi wɔ hɔ a ɔbɛkɔ for the MP ama ne constituency, ɛna presidential candidate no, ɛhɔ na yɛwura Doctor Kwabena Adofoɔ yɛyɛ target wɔ. Na yɛnim sɛ party Ɛtu ahene ne asi ahenefoɔ de tumi bɛhyɛ Yɛwura Dɔkta Kwabena Adofoɔ nsam no, waba abɛdi NDC anim de akɔ ako 2024 na wakɔ akɔgye tumi no de ama NDC. Enti no Yɛwura Dɔkta Kwabena Adofoɔ asoɛeɛ deɛ, yɛde yɛgu ahoboa so, yɛwɔ atweeɛ mu sɛ ɛberɛ no a party mpaninfoɔ ahyehyɛ atoɔ no bɛso na yɛakɔ akɔfa yɛn nkrataa na dwumadie bi a ɛwɔ sɛ yɛdie no, yɛatu ho anammɔn na ɛnam so ama party Atu ahene ne asi ahenefoɔ de tumi de ahyɛ yɛn nsa. Na sɛ yɛretwɛn a, yɛrentena ase saa. Ɛberɛ ano berɛ ano no, ɛwɔ sɛ yɛtumi ma delegate atu ahene ne asi ahenefoɔ hunu official partyfoɔ mmiee cam ɛɛ opportunity mmaa yɛ sɛ yɛnyɛ campaign. Na me a sesei me holdi any office no deɛ, mewɔ ho akwanya sɛ metumi ka yɛwura no anisoadehunu Nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne nea wayɛ nti a ɛno nti no ɔwɔ sɛ yɛde tumi de ma no. Enti yɛgu so ara yɛne delegatefoɔ, wei no ayɛ sum ase dwadie, yɛrehyiahyia wɔn nkakra nkakra na yɛreda yɛn anisoadehunu de kyerɛ wɔn na official party no bue kwan a yɛbɛ launche yɛn campaign. All the campaign team no, dwumadie bi a obi biara di de boa party eh, campaign no, yɛde bɛto eh, atiefoɔ, partyfoɔ ne Ghanafoɔ anim na ɛnam so ama yɛadi dwuma a ɛde yɛbɛkɔ bɔhyɛ asase no so. Wokae ampa, berɛ kakra ni eh, makɔpue mu wɔ Nkran, na ɛnnɛ ne 2 days ɛna yɛbaa Ashanti Region, na ne nyinaa no yɛ dwumadie no a meka no ara. Yɛgu so a yɛredi dwumadie mmaako mmienu mmiɛnsa bi, na aha yɛ me fie deɛ, sɛ maba Asanteman mu na mepɛ baabi a ɛwɔ sɛ medi kan kasa, the first radio station a ɛwɔ sɛ medi kan kasa as a communication team member de ma yɛwura Doctor Kwabena Adofo a, Ɛna ɔwɔ sɛ meba fie, efisɛ fie ne fie. Enti anɔpa yi mebaeɛ a, yɛn wura Kwabena Adofoɔ, yɛn anisoadehunu no, hwehwee nsesaeɛ. Okay. Na anigyesɛm ne sɛ, yɛn National Chairman ama yɛn anisoadehunu no, wa state no clear, wama no aba mu. Okay. Na menim sɛ nnɛ nkɔmmɔdi a yɛreba abɛdi no, yɛbɛbue mu. Meda Okay. ase. Eh, yɛn nso yɛda wo ase, yɛn wura Alex Frimpong ɛna yɛate ne nka no. Na Akora, Aduanaba. Yɛbɛdi nkɔmmɔ, yɛbɛba wo fie hɔ, na ansa na no, yɛnhwɛ nse nhwɛ. Mpanyin se ɔbɔfoɔ no deɛ ne nam ɛhɔ apa soɔ, fena aba so, ɛyɛ a na yɛtaa di paa. NDC amanyɔkuo no atu anammɔn bi mmarahyɛbadwafie mu ayɛ nsesaeɛ, the leadership of the house no, na ɛbaeɛ no ho nsɛm deɛ, Deɛ ɔka kɔ benkum ka kɔ, deɛ ɔka kɔ nifa wɔka kɔ. Woate bi, woahunu bi wɔ w'ani so, bi koraa a wo nso woadidi ho nkɔmmɔ biara. Ɛ, yɛ, yɛnhwɛ anammɔntuo a a, akɔ so yi, ɛ, ne kwan so ara no. Ɛ, Aduanaba, meda ase. Te sɛ deɛ woaka no, Mereba no, na meretie mo ara, de firi anɔpa nyinaa meretie mo ara, na mo ne mpanimfoɔ bi adidi nkɔmmɔ. Saa na mo ankasa nso no ne w'abadwafoɔ motena ase no, na asɛm deɛ ɛyɛ Ghana asɛm na aba, nti na mo nso no obiara no reka bi. Aduanaba, ma menni kan nka asɛm bi wɔ ha. Biribi nti, yɛn nua panin Kwaku Anyidoho, seesei no, ɔno deɛ Ɔse ɔyɛ NDC ni. NDC nipa bebree yɛ NDC foɔ. But ɔmo a party no nhyehyɛeɛ mu no yɛgye wɔn tom sɛ NDC mma papa no yɛn nua no ɔnka ho. Ah okay. Sɛ wohwɛ me a me Sisi wabɛyɛ sympathizer. Yes. Wohwɛ me a me wɔ me party card wɔ ha. Meyi akyerɛ wo. Me wɔ me party card. A meyɛ party member in good standing. Okay. Yɛn nhyehyɛeɛ mu no, metua me dues, meyɛ biribiara. Enti no sɛ mekɔtu anammɔn bi na ɛne party nhyehyɛeɛ no nkɔ a, yɛwɔ code of conduct. Ɛne party nhyehyɛeɛ no kɔbɔ bra a, party mpanimfoɔ bɛfrɛ me na wɔde party mmara no a ɛyɛ yɛn constitution no atenetene me. Sɛ ɛwɔ sɛ wɔtwe m'aso a, wɔbɛtwe m'aso. Enti no sɛ wɔtwe m'aso a, na wɔn nyansa ngyee me ntom adi firi hɔ kɔ no, I may be a party member because About 6 million, 2020 election kɔ yi, nnipa bɛyɛ more than 6 million na ɛto aba de maa NDC. But wɔn a wɔwɔ NDC party card no, ɛnnuru 6 million. Enti no, mɛsrɛ sɛ, sɛ ɛduru mmerɛ bi na mo ne yɛn wura no rekasa na mo address no a, ɔnyɛ NDC party member as it stands now. Na mmom ɔyɛ sympathizer. Na mmom ɔyɛ sympathizer. Meba asɛm no so no, Aduanaba, ɛɛ nea asie no, ɛyɛ nokorɛ. Me nso mate bi na mahu bi. Asɛm no a asi no ayɛ sɛ besepa ne konyin ahahan. Okay. Sɛ woanhwɛ no yie paa na woanka no yie a, wobɛnya asɛm. Okay. Adɛn ntia? Party wɔ nhyehyɛeɛ. And in our constitution no, ebinom se matie one of yɛ MP a ɛyɛ Tamale Central, Murtala, ɛwɔ one of your sister station. Okay. Sɛ party caucus no koraa no ɛnyɛ aware. You see, when you read NDC yɛ constitution no a, ɛnyɛ MP foɔ no caucus no so heartedly ɛna wɔn yi the leadership of the parliament no house no ɛde ma yɛ daabi. Ɛyɛ the party no ɛɛ ɛ ɛ hierarchy na kɛseɛ no yɛwɔ FEC, NEC. NEC no comprise all the regional executive mpanin mpanin no, chairman, secretary, organizer, woman organizer, saa mpanimfoɔ no. Then after that no, wɔn akɔhyia yɛ wɔn meeting no, FEC no yɛ we have the presidential candidate, his running mate, the former appointees akɛse akɛse, wɔn no nso wɔ hɔ. Then after sɛ NEC atake decision no, wɔn apresent to FEC na wɔn ade deliberate on it na wɔn atake decision. Nti I had opportunity ɛne one of mu sister station bi grant interview wɔ Accra ɛberɛ a na yɛ dwumadie yi ara ho ɛna wɔn se party ayɛ nhyehyɛeɛ ɛde aba sɛ ɛberɛ ɛwɔ yɛn anim kakraa bi no yɛbɛkɔ akɔfa forms akɔ akɔyɛ elections na yɛbɛtua sika sei. Ɛna me se saa decision no ɛyɛ nec ɛna ɛkɔ take yɛ. Saa tam no na wɔn mfa nkɔɔ FEC mmaa approval. Nti FEC maa approval a, the general secretary a ɔyɛ the administrator of the party no ɛbɛ issue the official communique. Na aba abɛdi mu. Nti nec ɛkɔ hyiaeɛ no, decisions a wɔn take yɛ no, ɛberɛ a general secretary ɛba abɛ ɔrefrɛ nsɛntwerɛfoɔ de ato wɔn anim sɛ NDC party nhyehyɛeɛ no ɛfa yɛ internal election both presidential and parliamentary no, sei na ɛteɛ no, biribi ketewa bi sesaeɛ. The date of election no, nec kɔhyia no, wɔn propose 5th May. FEC de ba no, ɛyɛ 13th. Enti meka kyerɛɛ media station no sɛ, now we cannot establish fact on nec decision no unless sɛ it has gotten approval from FEC. Na general secretary no aba abɛ address the nation no ayɛ the press na mo de akɔ abɔnten ama yɛ. The same thing ɛna saa party leadership no anaasɛ caucus no anaasɛ parliamentary leadership no ɛteɛ. Na wotie the national chairman ɔne Joy News agrant interview. Enti after listening to that national chairman ne Joy News no interview no, I can boldly say it sɛ deɛ ɔmo yɛɛ no ɛyɛ ne kwan so. Adɛn ntia? Na nnipa bebree naa no problem no yɛ sɛ ɔmo no nko ara ntumi nchange the leadership of the parliament no. Enti ɛwɔ sɛ ɔmo ne the house no di ho nkɔmmɔ. Yɛn nua anaasɛ yɛ national chairman ame ate aseɛ sɛ ɔmo ne house no even those involved no adi ho nkɔmmɔ a ɔkyerɛ sɛ ɔsomaa nnipa ma ɔmo akɔbɔ ɔmo amaneɛ. Enti with this no we can establish fact sɛ they are aware. Na Aduanaba, yɛnhwɛ no sei, sɛ woyɛ kandini a na wo take decision na obiara se ɛyɛ a, there is something wrong. Saa mu mɔ. Woyɛ kandini na wo take decision na obiara se ɛyɛ a, there is something wrong. Ɛna wo take decision na obiara se ɛnyɛ a, there is something wrong. Wobɛnya ɛfɛ bi a ɔbɛka sɛ yɛ, wobɛnya ɛfɛ bi a ɔbɛhu sɛ o decision na wo take yɛ no nyɛ. But ɛyɛ hwɛ ne sɛ baabi a nipa dodoɔ naa ɛwɔ no, then you side with them. Enti sɛ nipa dodoɔ no ara se ɛnyɛ a, you should know sɛ the decision no a watake no nyɛ. But dodoɔ no ara ka sɛ ɛyɛ a, you go with them. Now decision wei a yɛatake no, I've read a lot of anaasɛ series of eh, petitions a ɛba abɔnten. Wokɔ NDC mmarahyɛbadwa mu a, yɛ MPs a ɛwɔ hɔ no, as it stands, biribi nti a yɛatwe yɛn nua Gyakye Quayson Akonya asi nkyɛn yi, abɛka 136. There is eh, report bi a me readi yi a, ɛmu 48 ɛsɛ ɔmo nsupporte the idea of changing the leadership no. Okay. The rest no, wɔanka sɛ ɔmo nyinaa sɛ ɔmo supporte. Yɛbɛnya obi a ɔbɛyɛ adantamu. But sɛ 48 no kɔte firi 136 mu a, it means ɔmo a ɔmo supporte no ɛdɔɔso sene ɔmo a ɔmo nsupporte no. And ɛba yɛn ankasa yɛ hɔ a, Aduana ba, ka w'ano korɛ. Sɛ wo, woyɛ, menim sɛ morning show host no, wo na woyɛ the leader. Na ɔkyena bi yɛ change wo a, obi a wowɔ hɔ a saa nipa no benefit more no, ɛbɛyɛ no ya. Okay. Saa nso na deɛ yɛde no reba no, ɔno nso no ba a wɔreba no, yɛwɔ obi a ɔno nso bɛdi so mfasoɔ, ɔno nso ɛbɛyɛ no dɛ. With all this no, yɛnka nhunu sɛ akonya no, ɛnyɛ obi fie akonya. Yɛ take decision na decision a ɛbɛboa the party no. Okay. Ɛyɛ a let us all go by it. But nea asisie wɔ Tamale eh, South ɛne Asuansi no ɛyɛ normal. Okay. And I support them. Ɔmo no hu ne sɛ I'm favour ɔmo the decision na ɛtake yɛ no ɛnyɛ a wontumi nka Sɛdeɛ ɔmo yɛ no ɔka ɔmo kasaboa hyɛ. Me ba na me tie mo, mo se baabi a ɛkɔɛ no atofoɔ se hɔ nso no te sɛ ɔmo nso jubilate. Nti aduane aba it will be the bad decision sɛ party foɔ bɛ take sɛ saa decision ɔmo atake no nie ɔmo bɛ withdraw. Na kyerɛ sɛ mo suro nkorɔfoɔ bi tie nkorɔfoɔ bi. Nti ɛba saa a atofoɔ se nso hɔfoɔ nso no ɛbɛte yɛ so atua. Ɛna ɛnnɛ, yɛn nuanom Haruna mo nkorɔfoɔ nso ate asu atua. Enti abɛyɛ adwumadie ama the party hierarchy no, the leadership of the party, sɛ wɔn bɛkyerɛkyerɛ mu ama the members no ate aseɛ sɛ the decision yɛ take yɛ no, ɛnyɛ boapayɛ, ɛnyɛ biribi nti, na mmom no ɛyɛ party no interest. Enti ɛyɛ because of this and that and that. Yɛn nuanom a ɛnnɛ yɛresesa wɔn no, sɛ party mpaninfoɔ no wɔn tena ase kyerɛkyerɛ wɔn mu ma wɔn gye to mu a, they should come out na wɔn bɛ release eh, press statement to tell wɔn no akyitaafoɔ sɛ, oh, ɛyɛ party no nhyehyɛɛ ne kwan so ano no, na ɛbɛboa yɛn nyinaa. Who knows? For all we know, ebia Haruna Iddrisu koraa bɛyɛ running mate a, who knows? Because yɛde yɛn nua Kwabena Dofoɔ bɛba yi, sɛ wohwɛ yɛ a, General Secretary, wɔ educate yɛ bebree na ɛnam sɛ yɛn akoma wɔ soro nti, yɛnyɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛtie. Ɔse party no atena ase na wɔn yɛ broader consultation na wɔn pɛ sɛ wɔn link the regional base no ɛna ɔkekaeɛ wei ɔwɔ north ɔyɛ party panin wei wɔwɔ eastern wei wɔwɔ central wei wɔwɔ sei leaving the Ashanti region and we know sɛ yɛwura Kwabena Dofoɔ ɛba abɛdi party n'anim ɛde akɔ 2024 elections. Because yɛnim sɛ deɛ nti a ɛwɔ sɛ yɛde yɛn wura Kwabena Adofoɔ kɔ no yɛbɛkyerɛkyerɛ mu ama delegate foɔ ate. Okay. Nti wɔn to ma na who knows ebia ɔde Haruna Iddrisu na ɛbɛyɛ ne running mate a who knows. Okay. Yɛn nso so mpere yɛn ho mmu atɛn. Obi nim nea ɛbɛsi. It is obvious yɛn wura John Dramani Mahama ne yɛn wura Kwabena Adofoɔ na ɛbɛkɔ. Nti sɛ yɛn wura John Dramani Mahama bɛyɛ the running mate ɔfiri North Who knows, ebia nna a yɛde the leadership of the parliament no ɛkɔ the former vice president ɛkɔ constituency no, ebia ɛbɛyɛ Ashanti region ama wabɛyɛ running mate. Okay. Nti ebia ɛbɛyɛ Muntaka, who knows. Ebia na Kwabena Dofoɔ awini ne yɛkɔfa the northerner ama no abɛyɛ running mate, ebia ɛbɛyɛ Haruna Iddrisu a, who knows. Obiara nnim party nhyehyɛeɛ ɛnsene mpaninfoɔ no. Na mmom no, nea ɛbɛsrɛ, wohu sɛ mekaa sɛ ayɛ besepa ne kɔ nyinaa, nea ɛbɛsrɛ ne sɛ the people involved no, decision like this no, wɔn mmra out na yɛnhunu wɔn gyinabeɛ. Mo mo mma aseɛ no, base no, ɛntete nsɛe nwie. Ɛba saa na wosan aboaboa ano a, ɛyɛ den. Enti me deɛ, deɛ mɛka ne sɛ, ɛdi Na kan no. yɛnhwɛ ne sei nhwɛ, yɛnhwɛ agitations a ɛrekɔ soɔ ne n'asefoɔ yi. Ɛ, yɛ, yɛbɛka no sɛ, ɛ, wɔn a yɛayi wɔn afiri wɔn diberɛ so yi, wɔn akyitaafoɔ no, ɛyɛ parochial interest bi nti na ɛma wɔn yɛ saa. Sɛ nka party adwuma deɛ yɛse yɛwɔ som, enti woasom bi, wo nua mmra mmɛsom bi a, ɛyɛ deɛ kɔfa hula balloon wei ɛde ba. Me me style of politics no ɛyɛ different from obiara de, mɛka nokorɛ de akyerɛ obi biara. Deɛ menya opportunity ɛne Yɛwura Kwabena Adofoɔ hyiaeɛ no baako ni. Meka kyerɛɛ Yɛwura Kwabena Adofoɔ sɛ ɛbɛyɛ den sɛ. wobɛka kyerɛ Chairman Wontumi ba sɛ ɔmmra NDC. Ɛyɛ waste of time. You don't need to waste your time. Because ne papa NPP wɔ power no, mfasoɔ a wɔnya no, sɛ yɛ me Kwaku Frimpong a, I will be very happy. I'm not against that. Enti no, ɛbɛyɛ den sɛ wobɛka kyerɛ yɛn Wura Kwabena Duffuor anaa John Dramani Mahama ba sɛ ɔnkɔ NPP. It will be a waste of time to whoever a ɔtake that decision no. Enti no, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a we don't need. Saa time no yɛyɛ consultation, yɛfrɛfrɛ nkurɔfoɔ bi to come on board. Enti ɛberɛ a yɛretwerɛtwerɛ din na meka kyerɛɛ no sɛ, in fact, Ashanti region mo na mo maa me so nti no meka bi a ɔmo tie. Ɛna me se this people it will be waste of time sɛ yɛbɛsɛe yɛ brɛ ɔmo. This people it will be waste of I said it me kaa no straight because baabi a yɛwura John Dramani Mahama nyaa opportunity ɔde ɔmo bɛduru yɛ no ɛɛ they will be ungrateful sɛ ɔmo bɛ turn ɔmo akyi de ama ɔmo. Deɛ nti a meka saa no asɛm a wobisaa me no obi te Asoase na yɛwura Muntaka ɛna ɛyɛ the chief whip a there are a lot of benefit a ne nkorɔfoɔ ɔmo wɔ no benefit. Okay. Sɛ yɛ me ɛna ɛkɔɔ me constituency bosome firi ho I will do same because ebia all you know na ɔkyena opportunity bi a ɛbɛba na anka ɛyɛ me. Okay. Enti ɛyɛ normal and I wouldn't say sɛ ɛyɛ ɔmo parochial interest. Okay. Nobody goes into politics sɛ sɛbe ɔno no deɛ sika dua so wɔ ne fie ɛna ɔkɔ tete de abrɛ politicians no. He believes Sɛ at the end of the day sɛ party no nya akwanya sɛ ɔmo mɛsom a, at least ɔno nso brɛ a ɔbrɛɛ no ɛnyɛ Obetwa so kwa. aba. It is not everybody in NPP na NPP baa power yi a ɔmo atwa 6 years a aka ɔmo 2 years yi wa benefit. But ɛnyɛ sɛ wɔammo o, wɔsom yɛ. The same thing na NDC nso no ba a ɛteɛ. But mpaninfoɔ meka asɛm bi wɔ one of mo sister station ɛwɔ Accra, Atenka, ɛno koraa ɛm sɛ it is affiliated to Adenkwa nti mɛtumi abɔ din. Meka kyerɛ ɔmo sɛ Ɔnwontoni bi se, Obiara se onim Nyame. Na bisa wo nso wo ho sɛ wo, Nyame nim wo? Okay. NDC mu obiara se onim John Dramani Mahama. Obiara se onim Yewura Kwabena Adofoɔ. Bisa ho sɛ saa nkorɔfoɔ no a wo se wonim wɔn no, Ɔmo ɔmo nim wo nso nim anaa? wo? Enti ɔmo nim wo a, it is ɛno nko ara no give you about 50% sɛ sɛ ɔmo nya opportunity a, you may likely get biribi a wopɛ. Okay. That is all. Enti sɛ obi wɔ aso ase a, onim Muntaka. Even yɛwɔ opposition kura no onim deɛ Muntaka, Honourable Muntaka sorry, ɛyɛ de boa no. Oka Obi wɔ Muntaka Tamale koraa nyɛ Central, bɔne, oka Muntaka meda sɛ ase. ne din. Obi wɔ Tamale eh, South, onim deɛ Yewura Haruna Iddrisu ɛyɛ de boa no. Nti obviously we should expect this. Na yɛmfa nhyɛ yɛn tirim sɛ party mpanimfoɔ na wɔn take decision no, na wɔn nim sɛ these things will come. Na ɛba a, yɛbɛ address ama wɔn ate wɔn ase. Na menim sɛ ɛnkyɛ koraa, Nyame adaworoma baabi a makɔdi no nti no, menya source of information. Ɛnkyɛ koraa saa nkorɔfoɔ mmienu wei a akyitaafoɔ no yɛrekoma wɔn no, wɔn de press statement bɛba abɔnten. Ebi koraa weekend wei, yɛnkɔ weekend na wɔn de press statement aba abɔnten ama wɔn akyitaafoɔ no nyinaa a calm down na yɛn nyinaa yɛatoa so. Aduanaba. Nti wohu no sɛ sɛdeɛ ɛrekokɔ soɔ yi, Ɛɛ yɛamfa NDC foɔ amfa nsuo nwunu angu so a, mo ani da koraa sɛ 2024 mbɛdi nkunim? Ɛ ɛbɛboa anaasɛ yɛnhwɛ no sɛ ɛnkɔ nkɔyɛ sɛ mesere m'ano na mmom mamuna me tirim? Aduanaba w'asɛm a woka yi no woyɛ nipa na wo nam a Aduanaba yɛba for asɛm woyɛ a me nyinaa ka politics party. Yɛbɛba sɛ ne nyinaa yɛ Aduanaba mɔfisɛm. Aduanaba sɛ woyɛ nipa na wo nam a sesei Ghana yɛwɔ no Nipa bia yɛwɔ nkorɔfoɔ mienu a ɔmo ne wo nam a you should be very careful about these two people. Hwan ne hwan? Baako ɛyɛ sɛ ɔbɛhunu wo nneyɛɛ na waka sɛ nea woyɛ no ɛne ne deɛ ɛnfa nti wasan. Wasan koraa. Nti wobɛhu sɛ wobɛtumi anya adamfoɔ bi ne yɛbɛbusa no ei Aduanaba na nansa yi deɛ mehunu Alex akyɛ no ɔwɔ oh Alex me deɛ Ne suban nyɛ. ne suban bi nti no me ne no nante bio nti menim ne whereabout. Wayɛ positive wɔ hɔ. Wayɛ positive. But yɛwɔ obi a ɔne wo nam nso wasan. Na wonhu sɛ wasan. Okay. Na ɔdi w'akyi. Saa nkurɔfoɔ no, ɛyɛ easy sɛ ɔbɛwɔ wo ato amena mu. And it is true, te sɛ deɛ woreka no, sɛ party mpaninfoɔ anyɛ ne ntɛm so amfa the reason, nkyerɛmu ne nteaseɛ ne wɔn a yɛayiyi wɔn no afiri hɔ no, sɛ wɔn ante aseɛ a, party mpaninfoɔ anhwɛ kwan so ne wɔn an resolve this issue a, Aduanaba, 2024, sɛdeɛ yɛhu no no, sɛ yɛwini awie yɛwini awie no, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Obiara nni hɔnom a wɔrekɔ akansie a na ntetemu wɔ hɔ a wɔbɛtumi de adi nkunim. Na mekɔpuee discussion bi ase. Ɛna obi raise sɛ NPP kɔ election 2016 no na wɔn asake wɔn national chairman ɛne wɔn general secretary nso wɔn winnie yɛ. Ɛdɛn ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. NDC, obi biara a ɔwɔ NDC mu de n'akoma ɛna ɛba NDC mu. NPP ayɛ sɛ ɛyɛ ɔfrɛ. Ɔwɔ hɔ a manfrɛ manfrɛ no abɛ join ne. Enti ɛyɛ den sɛ dying hard NDC member bɛto aba ma NPP. But you could see sɛ mostly NPP foɔ no na wɔn across carpet na wɔn aba NDC. Go and cross check. Nti deɛ nti a meka saa asɛm wei no ɛyɛ sɛ sɛ NDC ni bo fu a ɔnyi mfiri ne ntɛm ne yam ne tirim ntɛm. Ɛdi ne tirim dɛm. Ɛna sɛ yɛamfa nkabom ankɔ saa akansie no a, yɛntumi nni nkonim. Na menim sɛ yɛ discussion ɛbɛba so. People keep on saying sɛ 2016 yɛ losui about wa ɛnuru 1 million. We have done the calculation no, 900 and something. Ɛna 2020, ɛna 2020 yɛaba over 5,222, 5,000. Five 500,000. 522,000 yes. Enti no it means sɛ yɛaba yɛn anim. Forgetting sɛ NDC yɛn winning election with a difference of 500,000 da. Yeah. Tie, NDC in our elections from 2008 ɛde ba a Prof Mills mo bae no, yɛn winning election over 500,000 vote da. Baako koraa sɛ wode 350. It ɛno yɛ 2012 ɛno koraa saa kɔɔ court so it means sɛ sɛ NDC akyitaafoɔ tena ase nunu wɔn ho sere sɛ na ɛyɛ close to 1 million sɛsɛ aba 522,000 enti it means sɛ yɛ appreciate yɛ vote enti it means yɛbɛtumi awini enti sɛ obi bo fu no yɛnhwɛ no yɛnsiesie na wo nipa korɔ nnim koraa yɛbɛwini a wɔn daadaa wɔn ho Okay. Before we can purge with NPP no, ɛwɔ sɛ saa 522,000 no yɛtwa gu ansa na yɛabɛhwehwɛ deɛ ɛbɛboa ne yɛde awini. Already wo ne obi retu ammirika, wadi w'anim kan. Ɛsɛ mowɔ bɛyɛ 1 million deficit Yes! ɛwɔ hɔ. Enti no sɛ wɔn a wɔwɔ nnwambuo no mu no, wosan ma bi pue a, you don't know what you are doing. Ɔsɛ mehyɛ ase no mekaa sɛ saa adeɛ no a ɛsene ayɛ besepa no kɔ nyina hahan. Enti sɛ yɛanhwɛ wɔn a wɔn bo afu no ntɛm na yɛne wɔn ankasa Na sɛ abotɔyɛ mu amma a, NDC yɛntumi nka sɛ yɛkɔ winni this election. Okay. And you know why? Me study adeɛ bi. NDC always yɛ vote no, 4 million deɛ yɛkorɔ so. Enti former president, may he so rest in peace, late Evans Fifi Atta Mills, ɔkaa sɛ both NDC NPP obi a wɔ 40%, woyɛ dɛn a saa percentage no da hɔ. Ɛnna ɛkɔ sanda hɔ nom Enti a. no ɛwɔ sɛ wobɛyɛ the remaining percentage ɛma wo wini Ɛso sɛdeɛ ɛde toa so. 1992 constitution ɛtoa so. And you could see sɛ when you look at our vote trend now, presidential election no always yɛ cross 4 million no deɛ. Even as at 2016, His Excellency John Dramani Mahama ɛweɛ koraa no, onyaa no 4 million. Enti 4 million no yɛ korɔ so. Yɛ korɔ so no mma yɛ that bragging right no sɛ seesei no yɛ vote no akɔduru baabi nti no ɛɛ Mode seesei de hoahoa yɛawie mo ho, mode gya mo holele ho. yɛ ne yɛkɔ no. Enti no ɛwɔ sɛ yɛ obi wɔ mu na sɛ ebia ɔno ɔse Ɔbɛkɔ a ɔbɛkɔ ɔnkɔ. a ɔnkɔ. We don't have to do that. Yɛyɛ saa a yɛbɛkɔ 2024 asan aba abɛtena akyire. Na sɛ yɛkɔ na yɛbɛka kyerɛ NDC akyitaafoɔ no sɛ ansa anyɛ yie Na mmom no wɔn num nsuo ntwa wɔ pɛ 2028 I'm telling you NDC obiara bɛgya yɛ hɔ. Okay. Yɛ kyitaafoɔ no wɔn bɛtumi ama yɛ win election no wɔn bɛgya yɛ hɔ na yɛbɛnya problem. Enti no wɔn a wɔn wɔ mu no deɛ I will not sit here to say sɛ wɔn kɔ a ɛnha NDC party no. Na ne nyinaa mu no ɛyɛ the nkyerɛkyerɛmu. Enti seesei no Yɛwura Seidu Nketia ama yɛahunu sɛ baabi a ɔko no aduru no ɛyɛ the economist foɔ. But asɛm a asi NDC mu yi deɛ ɛyɛ the communicators no a Yɛwura John Dramani Mahama wɔn na ɛyɛ yɛ chief leader no, ɛwɔ sɛ wɔsi fam na wɔbɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɛma party foɔ no ɛte aseɛ sɛ deɛ nti a yɛasesa nkorɔfoɔ no ɛni na ɛyɛ to the interest of the party. Ɔno nso adwuma kɛseɛ na aduru so no, na ɛduru hɔ a ɛnam sɛ ɔko no yɛ economy nti no yɛakɔfa yɛwura Kwabena Dofoɔ ɛde no akɔ. Me wura Alex Frimpong na yɛate ne nka yi. Wɔn a wɔrebɔ ntoa, wɔreboa Dɔkta Kwabena Dofoɔ sɛ yɛn anisoadehunu bɛtumi aba mu no, Wɔyɛ mu baako na wɔyɛ adwuma nso paa. Aha yɛ Agyenkwa 101.9 na wobɛtumi aba yɛn Facebook page nso Agyenkwa FM Kumasi 101.9 ɛna YouTube Agyenkwa FM Live na yɛ dwumadie wa like wa comment na wahyɛ na wo nua ate yɛn ka. Ɛɛ Frimpong yɛnhwɛ 2024 abatoɔ wɔ hɔ. Amanyɔkuo a ɛwɔ Ghana dɔɔso. Na ɛmu mmienu a akwadaa koraa kata ani wɔbɛtumi abɔ wɔn din a wɔn din no yɛ household name ɛyɛ NDC NPP. Na ebi kyerɛ sɛ baabi a NDC mɔduro no Dɔkta Kwabena Duffuor sɛ fata sɛ obedi amanyɔkuo no anim. Wo ne wɔn a wɔreka saa asɛm no yɛ adwen. Na wo ne wɔn yɛ adwen a, ɛdeɛn nti na this time round yɛhia Dɔkta Kwabena Duffuor sɛ ɔmmɛdi NDC amanyɔkuo no anim? Aduanaba, meda ase. Na te sɛ deɛ woabisa asɛm no, ɛdi kan no, Deɛ mɛka ne sɛ ɛyɛ obvious. Ɔhu sɛ ɛberɛ biara ne kandini a ɛwɔ sɛ yɛma no di nipakuo bi anim de kɔdi dwuma sononko bi. In general, in general, Ghana seesei yɛ haw paa ɛyɛ the economy. Okay. I must be honest with you. In general, Ghana as a nation, yɛ haw paa no ɛyɛ yɛ sikasɛm. This issue no ɛnyɛ adeɛ a ɛnnɛ na yɛrebɛ identify. Okay. It has been there since mmerɛ bi a atwam. Okay. Na yɛanya amampanin ahodoɔfoɔ bi a wɔn aba abɛdi Ghana so a na yɛrehwɛ anim sɛ wɔn bɛ resolve Ghana yɛ economy issue no ɛde ama yɛn. Ɛdu hwɛeɛ a His Excellency Flight Lieutenant John Jerry Rawlings, may his soul rest in peace, ɛbae. bɛdii ɔman Ghana so, ɔbɛyɛɛ n'afa mu deɛ. Yɛwura John Agyekum Kufuor baeɛ. JJ Rawlings na ɔnyɛ economist. People saw it sɛ ɔyɛɛ n'afa mu deɛ de kɔduru baabi but anwie ne papayɛ mu. Sɛ meka sɛ anwie ne papayɛ mu a, yɛrekɔ election no, there was change of government a ɛde Yɛwura John Agyekum Kufuor baeɛ. Na Yɛwura John Agyekum Kufuor baeɛ no, We we thought sɛ ɔno ba abɛboa yɛn asɔlvo yɛ sikasɛm no issues no ama yɛn. Knowing sɛ Yɛwura John Agyekum Kufuor na ɔnyɛ economist. Nti ɛkɔduru mmerɛ bi na ɔno deɛ baabi a na nka ɔde yɛn rekɔ akɔwie no na nka kyerɛ sɛ nka ɛkɔwie bunu mu koraa. Nti wohwɛ yɛ a ɔno ɔhunu sɛ yɛ sikasɛm no yɛ cedi to dollar no ɛretɔ apen pɛ ɛna ɔno no deɛ ne nimdeɛfoɔ a na then time ɔmo hɔ wɔ ne economics ho no ɛka kyerɛ no sɛ no masa yɛnyɛ cedi deno eh, denomination ɛnyɛ saa baabi a yɛkeka kɔ no yɛkeka kɔ bunu mu so on July 2007 ɛno koraa na aka ne less than one year ne yɛakɔto aba asesa no ɛna ɔyɛɛ cedi redenomination sɛ ɔbɛkae a mekae paa ɛna yɛyii zeros no a na people say it tɛm biara na amanfoɔ ka wɔn se yɛyii zeros no na ɛfiri hɔ enti ɛbɛyɛɛ one cedi to one dollar it is never true Obiara nkɔ kyɛkɛ n'asɛm a meba abɛka yi no. It was more than zero as we see. Ɛyɛ 0.25 because Ghana no yɛ cedi no ho bɛyɛɛ den to the extent sɛ na ɛyɛ 0.93 pesewas as to one dollar. Okay. Ɛberɛ a July 2007 yɛyɛ cedi redenomination no na it was 0.93 pesewas as to one dollar. But ɛnam sɛ na ɔnyɛ economist no nti no, still na sika no try sɛ ɛsɛ agye ne nsam. Enti 2008 7th December ɔmo to aba na ɔmo hand over 2009 7th January no, na yɛ cedi no afiri 0.93 pesewas as to one dollar no ɛde aba one cedi 21 pesewas. Saa tam ɔnyɛ economist o nti na sika no asan astate cedi no asan astate depreciate ɛma dollar no ɛ appreciate enti ɛsaa de kɔɔ so ɛna Ghana foɔ kaa sɛ daabi still naa no seesei no yɛ sika sɛm nyɛ nti yɛhia the economist ɛna yɛkɔfaa His Excellency John Evans Fifi Atta Mills ɛbaeɛ may his soul rest in peace ɔno ɔbaeɛ na ɔbɛhunu sɛ ampa Ghana yɛ sika sɛm no ɛnyɛ Ɛna ɔkɔ appointee owura bi a saa tam no na wanya akwanya aba abɛsom wɔ Ghana. Na waba abɛyɛ Deputy Governor of Bank of Ghana. Na waba abɛyɛ Governor of Bank of Ghana. Okay. Ɛna na ɛnam ne nsa so ɛna yɛnyaa Kumawuma Rural Bank. Okay. Na when this man educate you ɛkwan a ɔfaa so a ɔnyaa Kumawuma Rural Bank a, it will shock wɔde nipa four pɛ. Ɛyɛ yɛwura Ami saa taa asɛm na woka yi I'm talking about Doctor Kwabena Dofoɔ. Okay okay. Me ka sisi asɛm a meka yɛ Miss Okay. Apɛn so. Ah Mills pɛn so na woka yi. Okay. Enti ɔkɔfaa yɛwura Kwabena Dofoɔ bae sɛ ɔhwɛ ne dwumadie wabɛyɛ Governor of Bank of Ghana, Deputy Governor of Bank of Ghana ɛne dwumadie a wadidi aboa Kumawuman Rural Bank ɛna. Sese Ghana yɛ problem paa ɛyɛ the economy no. He being the economist no, ɔno nso mmra mmɛboa na yɛnhwɛ na yɛntoto yɛ sikasɛm no yie sɛnea ɛbɛyɛ a Ghana yɛbɛyi firi ahokyerɛ mu de aba. There were a lot of problems a wɔn identify yɛ. Na wɔn identify one problem sɛ Ghana saa time no yɛ ho kyere yɛ a yɛsi yɛn kɔgye Eurobond ne yɛ raise Eurobond ne akɔ akɔgye ne yɛde aba ne yɛde aba abɛhye yɛ sika no mu ne yɛde abɛyɛ nnwuma bi. Eurobond sɛ wokɔ kɔgye a na it is assuming sɛ ebia wokɔgye 10 million a ebia interest yɛ 1 million. Eti 1 million bɛka wɔ 11 million. Wode bɛba abɛyɛ adwuma na waba aba abɛnya eh, memfa no sɛ 12 million. But ɛnam sɛ wokɔgye no in dollars no a na ɛwɔ sɛ wode kɔtua a wokɔtua no in dollars no nti no, ɛwɔ sɛ wo sika cedis no a waba abɛnya 12 million na ɛyɛ cedis no, Wode ne wokɔ nyinaa. change de kɔ dollars. Enti wɔn hu sɛ wɔbɛ change a, then na wɔn ahɔld the dollars no wɔ wɔn system no mu ama dollar no araise de kɔ soro na ma o 12 million a wanya no a wodwen sɛ nka wanya mfasoɔ 1 million no, wasesa 12 million no nyinaa wobɛhwɛ na ɛnnuru ɔmo no 11 million a ɛwɔ sɛ wotua no mpo. Principal ne interest no. Interest. Nti in this case na wɔ sɛ wosan kɔ pɛ sika wɔ baabi foforɔ ɛsesa from cedis to dollars ansa na woatumi akɔ akɔtua ɔmo ka. Ɛna ɔhunuu sɛ ɔmo ma yɛ sika deɛ yɛde bɛyɛ adwuma a in a layman prospective no yɛdwen sɛ mfasoɔ aba deɛ nanso yɛkɔ akɔtua ɔmo ka yɛde sika no rekɔ no it doesn't make economic sense. Ɛfiri sɛ yɛasan akɔfa sika foforɔ, even yɛn mfasoɔ, yɛn berɛ so adwuma yɛ yɛnya mfasoɔ nyinaa no, yɛde sika foforɔ resan aka ho akɔtua. Enti saa na ɛteɛ deɛ, ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ wɔyɛ? Wɔyɛ wɔn adwene sɛ that Euro bond no, for the, for now, wɔmmɛ seize. Na wɔn resort to economic, domestic mobilization. And I'm telling you, by dealing with this no, na seesei no yɛn head ansesa sika biara ɛnkɔ dollars nkɔ nkotua wɔn ka bio. Enti ɛma wɔn cedi to dollar no stabilise yɛ a, as at was time a na meka kyerɛ wo sɛ Yewura John Agyekum Kufuor regya hɔ akɔ, na ɛyɛ one cedi 21 pesewas as against one dollar no, for the period of 4 years, Yewura Kwabena Adofoɔ ɛne the president then, John Evans Fiifi Atta Mills, may his soul rest in peace no, ɔmo firi hɔ 2012 no, na ɛfiri one cedi 21 pesewas to one cedi 80 pesewas. You can go and check everywhere. Enti for 4 years no, na ɔmo de a little 60 pesewas, nkura 60 pesewas no no 29 pesewas, but in maths yɛbɛka sɛ to the nearest whole number, nti yɛmfa no 60 pesewas. Ɛna 4 years na ɔmo de aka ho. Ɛne gye sɛm ne sɛ with saa asɛm wei a ne yɛreka no, na yɛ cedi no adi I appreciate a little over 60 pesewas no. Saa time no, na yɛnya the highest economic growth in the system 2011, 14.5. Ebi nsi da since ɔbɔ adeɛ bɔ adeɛ a Ghana yɛ starteeɛ sɛ yɛrebu ɔman no ɛdi firi the under the Fourth Republic ɛde bɛpem sɛ yɛte ha yi no, ebi nsi da. Na sɛ yɛwura Kwabena Adofoɔ nso ama ebi ntumi nsi da na saa 14.5 Na ne saa berɛ no a ɛsi yɛ no, Ghana ɛkɔsi yɛ sɛ Mek na nneɛma gu n'akwan mekyerɛkyerɛ mu ba na nneɛma gu n'akwan mu a na ɛrekɔ yie na yɛ grow by 14.5 na yɛ the whole world o na country a ne economic growth no ɛ grow faster paa yɛ Ghana. Enti yɛwura Fifi Atta Mills ɛkɔ a amenɔne no that time Obama ɛbɔ n'aba so sɛ Atta Mills ama no ayɛ proud sɛ ɔyɛ African because wɔhwɛ daabi sɛdeɛ yɛsi de ntotoyɛ ɛrekɔ no a, it means sɛ ɔman no it is heading to direction bi a ɔman no ɛrekɔ yie. Saa time a mekasa no na yɛ inflation rate no for the period of 31 months, close to 3 years, na ɛgyina single digit. Enti no ɔnsɛ meka kyerɛ sɛ ɔman sɛ yɛ problem paa no ɛyɛ the economy, and economy no saa nneɛma wei nom no ɛna ma o economy no ɛtumi gyina brane. So what it tells every Ghanaian anaasɛ obi a wɔyɛ educated biara ne sɛ baabi a yɛde ani ahwɛ, direction yɛde ani ahwɛ yi deɛ, ɔman no ɛsi ne yie yɔ kwan mu a yɛrekɔ the promised land no ɛso. Are you getting me? Alas, yɛnhwɛ. Sɛ woma education wei a yɛnhwɛ sɛ nhwɛ ɔman a woyɛ import driven economy, ɔman a industrialization wɔmfa nyɛ hwee, wonni bi, ɔman a wokɔgye bosea koraa ba a purpose nti a wokɔgye bosea no woba a wonta mfa nyɛ. Aduana ba. Meba, meba. Ɔman a kɛtaahyɛ porɔeɛ ne kankan ahyɛ mu ma obi di ɔman no sika koraa no a yɛnhyɛ dɛ hu kwa bi a yɛde no ɛfa soɔ. Enti yɛhia economist, yɛhia lawyer, yɛhia ɛɛ ɛɛ hwan hwan technologist, yɛhia hwan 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 na weinom nyinaa ebu nkamfo ɔman no soɔ no, ɛbɛyɛ dɛ atumi ayɛ yie. Ɛhɔ na na meba no. Yɛhia leader a go to the auditor general's report. Amampanin a wɔaba nyinaa no, hwan pɛn so na na katasehyɛ porɔeɛ nnipa ntumi hunu obiara adwene mu. Sɛ me mete hɔ yi, Yɛwura Kwabena Adofoɔ ɔba yi, sɛ Nyame yɛ n'adom na ɔba na ɔse Frimpong, gyidi a manya no wɔ mu no, menim sɛ ɔbɛboa me ama m'amammuo no akɔ soro a, ɛyɛ ɔno sɛnea ɔsi hu me. Me mekɔ hɔ a, it is up to me sɛ mɛ prove ama no ahunu sɛ ɛyɛ ampa. Sɛ mankɔyɛ saa a, ɛyɛ ɔno n'asɛdeɛ sɛ ɔde me fam n'akwan so. Enti sɛ wokɔhwɛ The Auditor General's Report a, ɛ, woante bi, me ne wo mmienu yɛahu bi sɛ Yɛwura John Evans Fifi Atta Mills, ɔkɔɔ port na korɔno kɔ so, ɔsuiɛ, he cried. Yɛhia panin a ɔbɛhunu sɛ me no menni na mama wo woadi. Saa leader no ɛne yɛhia. Na sɛ obi a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ asobrakyɛ sɛ ɔbɛdi no, ɔbɛtwe n'aso. That leadership no. Yɛwɔ saa leader no bi wɔ Ghana. Yɛwɔ bi wɔ hɔ, ɛno ne yɛde Awura Kwabena Addo Forbes. Yɛwɔ saa leader no bi wɔ ha. Listen. Mesan bisa bio, yɛwɔ saa leader no bi wɔ Ghana. Yɛwɔ bi wɔ hɔ, ɛno nti na yɛde Awura Kwabena Addo ɛreba no. Na tie, with this achievement, na John Evans Fifi Atta Mills achieve yɛ no, ɔman biara bɛkɔ yie a, it depends about 70% ɛwɔ wo finance minister so. To ahwɛ NPP foɔ amammuo yi a, yɛwura Ken Ofori Atta retwa wo atɛn, obiara hunu sɛ ɔman no nkɔ yie. Enti ɛgyina mmɔdemmɔ a his eh, the finance minister no sector no bɔɔyɛ ɛna ɛde ɛkɔ gyinaa saa mpɛmpɛnso na yɛhunu sɛ yɛwura Atta Mills amammuo so no, na saa all these indicators a mede rema wo yi no, na ɛrekɔ yie. Na wonim, mekɔyɛɛ this education wɔ one of mo sister station, ma memmɔ din, Hit FM wɔ Accra. Ɛna wɔbisaa me sɛ, saa nsɛm a mereka nyinaa no, sɛ saa tam no na Yɛwura John Dramani Mahama na ɛyɛ Vice President. And in Ghana we all know sɛ, sɛ obi yɛ Vice President a, ɔno na ɛyɛ the head of the economic management team. Enti adɛn na saa achievement wei nyinaa no, yɛmfa no nka ho? Nobody is saying sɛ ɔnka ho. Sɛ wɔpɛ sɛ we should come out with evidence a, yɛbɛ, yɛde bɛba abɔnten. Yɛn Wura John Evans Fifi Atta Mills amammuom no, ɔte Ten Member Economic Advisory Committee. Ɛno na Fifi Atta Mills na ɔno anka ho. Na His Excellency John Dramani Mahama na ɔnka ho. Na the Finance Minister na ɔnka ho. Na wonim deɛ Atta Mills kaa sɛ wɔnyɛ? Wɔn mmom no tena ase na wɔn advise the Finance Ministry no, sector no. a na wɔn obiara ntwitwa wɔn akwan mu and as a finance minister no wɔn de wɔn advice no ba a sɛ wo wamfa anyɛ adwuma a we cannot achieve nea yɛhu yɛ nnɛ yɛde bɔ yɛn ho nsamnane no. Enti no na the finance ministry no ɛwɔ advisory committee a na wɔn yɛ ten member we have the names when the people think sɛ deɛ yɛreka no yɛboa a yɛbɛ mention names no yɛakyerɛ wɔn wɔn dwumadie enti na wɔn tu the finance minister no fo a na ɔde yɛ adwuma enti na yɛ achieve ɛno no ɛno koraa no wɔn sɛ wɔn nte ase a sɛ yɛwura John Dramani Mahama na ɔka saa achievement wei a yɛreka yi ho a ɔno ankasa nyaa opportunity 2012 ɛbɛdii president. Ɔbaeɛ no, sɛdeɛ meka ne sɛ, ɛberɛ a Artames baeɛ na cedi to dollar no, ɔbɛfaa no one cedi 21 pesewas, a wɔno ɔrekɔ four years na ɛyɛ one cedi 80 pesewas no. Yɛwura John Dramani Mahama as at one cedi 80 pesewas no, ɔrekɔ 2016 na wɔde afiri one cedi 80 pesewas no de kɔ four cedis 30 pesewas. More than Na, na, hundred na, na percent. saa berɛ no, John Dramani Mahama, wɔhunu sɛ Dɔkta Kwabena Dufour wɔ hɔ, na ɛberɛ bi a ɛtwaa mu Mills pɛn so a na ɔno wɔka ho bi no, papa yi yɛ ma yɛnya single digit Yɛbɛ educate amanfoɔ. for Wonim 30 awerɛhosɛm, something wonim, months. Aduane aba, Wa, Aduane aba, wa, wonim awerɛhosɛm o. wanhunu no wamfa no Aduane aba, wamma. wonim, wonim awerɛhosɛm o. Aha. Ɔkɔfaa Sir Tarkwa a saa tam na ɔyɛ ne deputy. Ɛberɛ a ɔno no na yɛ finance minister no, na Sir Tarkwa na yɛ ne deputy. But ɔkɔfaa no ɛma ɔno mmom bɛyɛɛ the finance minister. Ɛyi Yewura Kwabena Adofo asi nkyɛn. And we are going to educate, we are going to educate NDC party members. Ɔn sɛ Yewura General Asiedu Nketia aka asɛm bi, ɔse wokɔ elections a, wokasa, woka deɛ nti a party foɔ nto aba ma wo. Nti sɛ yɛka na sɛ obi se ebia yɛabere ne kuro a, ɛno no ɛyɛ ɔno asɛm. Ɛna ɛyɛ delegate foɔ na ɛkɔto aba nti yɛbɛka akyerɛ wɔn. Nti sɛ ɔkyerɛ bi yɛka kyerɛ wɔn na sɛ ɛbɛda mframa mu a, ɛyɛ delegate foɔ na ɛpɛ sɛ Ghana foɔ hunu sɛ decision a wɔn retake no, ɛnyɛ sɛ ɛyɛ boapayɛ ntia na mmom ɛyɛ to the interest of the nation. Ɛnyɛ hyɛ yɛn mu Nti sɛ nti a Aduanaba, ayɛ bi pɛɛ wɔ Aduanaba, hɔ a Aduanaba, yɛde kae Aduanaba, da bi Aduanaba, ɛyɛ Aduanaba Nyame tie me, bɛkyerɛ nea Aduanaba, ɛkɔ aha yɔ. Aduanaba, Aduanaba tie me. Mese. Delegate foɔ no a wɔbɛto aba no, yɛbɛka ade akyerɛ wɔn. Enti ɛduru hɔnom na wɔpɛ sɛ, sɛ wohwɛ yɛ a, me mete wei no, na menim sɛ 2020 sɛ ɛne yɛntumi ancollate yɛ results. Enti na ɛberɛ a yɛyɛ demonstration wɔ Kumasi ha no, sɛ nka na me yere bɛgyaa me a, that day no na nka ɔbɛgyaa me. Frimpong, the way a ɔsi de owura hyɛ party mu, yɛ yɛ mo lose yɛ koraa no, yɛ fie wura koraa no, ɔno nso yɛ NPP ni, hwɛ ɔne yɛn asetena mu. Wasan ahyɛ ntadeɛ sɛ ɔkɔyɛ demonstration, biribi to a, na awerɛhosɛm ne sɛ, yɛyɛ demonstration, woduru Kejetia hɔ a, Baabi a Otumfoɔ statue no si no, basabasayɛ kakra bi si hɔ. Saa time no na mewɔ hɔ bi, at that point. Nti imagine sɛ nka biribi too me a, sɛɛ ne yɛ results koraa yɛntumi ancollate. But it came when a yɛrekɔ the National Congress ɛne yɛteeɛ. Nti yɛn nso yɛbɛkyerɛ mu deɛ nti a Yɛwura Kwabena Adofoɔ wɔ hɔ na yɛkaa sɛ yɛntumi ne no nyɛ adwuma. Na mmom no, yɛne nnipa foforɔ na ɛbɛyɛ adwuma no. Yɛnyɛ Enti ɛduru aboafoɔ hɔ no ma nkratoɔ mobɛte. na yɛmmra, yɛba a wobɛkyerɛ mu de akyerɛ yɛn, woankyerɛ mu ankyerɛ yɛn a, sɛ wobɛkyerɛ mu akyerɛ delegate, ɛno nso wɔ hɔ. Ɛduru a mobɛte. Abusua, yɛgye aboafoɔ nkratoɔ aba, yɛba a yɛbɛtoa so na yɛakɔ yɛn anim. Ehehehe wansa wose wo wedding yi dze ɔyɛ butubutu ankasa wɔkeka ho. Mese Lufat na wagye m'awar yi o. Ei malaria eduru Lufat. Gyama wedding no wɔyɛ wɔ hospital. Sister, woara imagine dɛ few hours to my wedding na mesiesie mo ho mayɛ hyɛpɛɛ, me nketse a wɔse me kun yar, my husband is sick. Ei gyama ɔtɔɔ no do na abɛdze na ɔyɛ no. Wɔse ɔatest positive for malaria. Mewo na abɛn ntsi na wɔammfrɛ ambulance na wɔan. Hwɛ, aba ambulance, muhurui tsenaa ne bicycle do famu. Ei na ɔno ɔnnyɛ ase famu kakraba o. Nna ɔno kekrɛ kekrɛ kekrɛ, menye me wedding gown na me make up nyina santan. That's right. Nearest pharmacy, hɔ ara na megyee Lufat. Lufat, Entrance Pharmaceuticals fo wɔn malaria eduru no a. Nyew, na ɔnom wiei no a, ɔannkyɛr, mo kun na ogyina ne nan do yi, aberantse pa. Hwɛ, na ɔno nko ne so, ɔno mpo na wɔka dɛ you may kiss the bride a, ofie w'ano sɔɔ dei. Na ɔno dze ɔno a, m'ano no yɛ dɛw nɛ. Ngyeegye a wo ho ma malaria nka wo nto dɛm. Lufat yɛ malaria duro prɛko pɛ. Test for malaria before treatment. FDA ahwehwɛ saa adwadie yi nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Hey, wɔn aba o, wɔn aba. Abi National Lande, afei yɛbɛhyia. Cash na abɛdwa. Afei na m'adwuma no bɛkɔ so ankasa. Ah, bɛrima, na wo inflation akye nipa bɔtɔm sɛ potholes no, ɛne w'ani agye saa no? Adɛn, woadi lotto bi anaa? Masa Kyɔko, nea wohia seesei ara ne Abi National. Onua, Abi deɛn? Aane, ɛyɛ Abi National, sikakorabea foforɔ a wɔde obuo som obiara. Hwɛ, wɔma wɔn nhyehyɛeɛ papa a ɛbɛsɔ wo haw nyinaa ano, na aboterɛ, wobuo ne ahohare a wɔde yɛ adwuma no, masa, w'ani bɛgye kɛkɛ. Ei, enti ɛhefa na mehu Abi Nationalfoɔ yi? Oh, wɔn wɔ Adum Kejetia ha yi ara, wɔne Agyakum dan no na ɛdi nhwɛanimu. Ah, Chale na wode mmirika kɔ he? Only me how? Do you know my problem? Enti kɔ Abbey National nkorabata bi a ɛbɛn wo nnɛ na hunu sikakorabea mu som pa. Sɛ wowɔ nsɛmbisa bi a, frɛ yɛn seesei ara wɔ 0322 002 922. Abbey National, w'asomdwoeɛ safoa wɔ sikakora mu. Ɛyɛ Awurade yado. Me mu deɛ ɔdɔ ɛno ara na ɛbɛku me o. Ɛnku sɛn? Ɛnyɛ me kunu anka nɔpɛ mɛtwa wo damage bi papa. Kɔfɔf bɛsi ha ma nom bi nkɔdaa nyinaa nom bi ameɛ wei nyinaa kɔ wo da so bɔ wa w'asoɔden nti ei wosi dɛn? Enti Tobinco Pharmaceuticals Kɔfɔf syrup a wɔde aba yi enti wonte yɛwɔ Kɔfɔf baby nkɔdaa ntɔtɔfewa ɛboa wɔn ɛberɛ a wɔrebɔ wa na Kɔfɔf child ne nso deɛ nkɔdaa a ɛnwu no ɛboa wɔn ma wɔn bo ɛhyehye wɔn wɔ mmerɛ mu a asie ɛtu aseɛ koraa na Kɔfɔf adult deɛ mpanifoɔ deɛ no no ɛna Kɔfɔf family wo mpɛ dodoɔ tu akɔtɔ Bingo Pharmaceuticals sɛ wo nom Kɔfɔf nansa na wo ho antɔ wo a kɔ hu doctor Kɔfɔf syrup Sɛdeɛ mene adi ho adanseɛ deɛ, maso mu sɛ mfɛ. FDA ahwehwɛ saa gyidi nkratoɔ yi mu agye atom sɛ ɛyɛ. Ante pharmacist yi, me fiefoɔ nyinaa ti paa wɔm, na nsonsonoeɛ a ɛwom kakra ne sɛ, me yere ti paeɛ no, kata a ne hwene nyinaa sisi, me ba no nso honam mmerɛ, wayɛ sɛ bohoo, na me deɛ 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 deɛ, ase m'ani retutu agu fam, ɛde asoroben bi abɛgyaa me so a, ɛredwa me ga ga ga, na wonhwɛ, me, me, me fie deɛ ɛhɔ ɔden o, na me yere nso fie deɛ ɛyɛ dutwam, nti wei sɛ ɛmfiri fie a, Wo deɛ, ɛmfiri baabiara deɛ a, na ɛne aduro bɛn? Dabi, dabi, Owura, tipayɛ deɛ, wɔ m'adwuma yi mu sɛ pharmacist no, mahu bi ahu bi ahu bi ara, enti to wo bo ase. Wo wife tipayɛ na adze kata aka ho no, good, ɛno obehia Entramol D, ɛna wo so wo ba ne tipayɛ no nso ama no ayɛ mmerɛ, okay, ɛno obehia Entramol ankasa, ɛna wo deɛ no nso no wo se edwa wo ga ga ga, alright, that is tension headache or migraine, okay, okay, wo behia Entramol plus. Wo deɛ gye na ne wo fiefoɔ nnom no sɛdeɛ matwerɛ ama wo no pɛpɛɛpɛ. Entramol, Entramol D ne Entramol Plus no, ɛnyɛ agorɔ. Ɛtu tipaeɛ ase dekudekudekudeku. Nti sɛ wobɛtena hɔ na ati apaa wo de a, ɛnneɛ wo ara w'asɛm. FDA hwɛ saa adwadie nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Abusuafo yɛda mo ase sɛ moatwɛn yɛn ne agye adwadie nkratoɔ aba ha yɛ Agyenkwa 101.9 kasafidie so. Wo mpasua so te sɛ dwumadie na yɛgu so a yɛretwetwe nkɔmmɔ yi. Nea ne yɛwura Alex Frimpong na asi nkonnwa. Wɔn a wɔkasa na wɔbɔ ntoa de ma Dɔkta Kwabena Dufoɔ no, wɔn nso wɔdi mu ntintimaa paa na anɔpa yi yɛne no asi nkonnwa yi. Me wura Alex Frimpong, yɛasan aba bio. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie wo nsɛm a na woka na mebisa sɛ, sɛ Dɔkta Kwabena Dufoɔ na wɔwɔ hɔ, Mills pɛn so bɔɔ adwuma, Mahama baeɛ, wamfa no anyɛ baha, wamfa no anyɛ tawa na ɔde no ahyɛ ne se ase a, ɛdeɛ bɛn nti na ɔse ɛɛ. Wonim, Aduanaba, na meka sɛ Yɛwura Miss mo pɛn so ɔmo baeɛ no, ɔmo identify a key problem bi sɛ Eurobonds ahodoɔ a yɛregye no ɛredi Ghana nya more than papa a ɛyɛ de ma yɛ. So they decide sɛ ɔmo nnye Eurobond. Sɛ yɛbɛhyɛ adeɛ nso a, Yɛwura John Dramani Mahama baeɛ no, 2013 ɔkɔgyee one million, 2014 ɔgyee another one million, 2015 ɔgyee another one million, 2016 mpo ɔbɛkɔ no ɔgyee 750,000. So assuming, ɛyɛ asɛmbisa o, ebia mɛkɔ akɔfa finance minister, he doesn't believe in Eurobond, ɔno deɛ ɔbelieve in domestic mobilization. Me nso mesusu sɛ ɛno no ɛyɛ sika nketenkete, dwɛɛtɛɛ dwɛɛtɛɛ, ɛno no ɛnso ɛmma nnamɔ a mepɛ sɛ metu no metu. Enti mehia obi a meka a ɔbɛ support me me idea no na makɔ akɔgye a who knows? Ebia ɔno according to ɔno no he may think sɛ ɛyɛ eh may his soul rest in peace Fifi Atta Mills na ehuu sɛ wobɛtumi abɔ adwuma de aboa no ɔno n'amammuo but me me deɛ menhu no saa mehu no sɛ wo deputy mmom ɛbɛyɛ more competent and qualified than you a who knows? Enti deɛ mɛka ne sɛ saa adɛn nti na wamfa no anaasɛ Adɛn nti na oyii ne si nkyɛn no lies in the hands of Yɛwura John Dramani Mahama. Na wohwɛ yɛ constitution no mu a, ɛkwan a yɛfa so a yɛyi eh, ministers no a, ɛyɛ his, eh, the president of the Republic of Ghana ɛna appointing nkurɔfoɔ a osusu sɛ wɔn bɛtumi aboa no wɔ ne dwumadie ho na afei wɔarefrɛ wɔn de ama committee a Ed, ɛtoto wɔn ano wɔ mmarahyɛbadwam na wɔatoto wɔn ano. Enti saa asɛm wei a wobisa no deɛ, mesusu sɛ nnipa a ɔbɛyɛ the best person to be in a position a obetumi answer question wei no yɛ Yɛwura John Dramani Mahama no ara. Na sɛ woma me akonya a, na mekyerɛ mu sɛ, sɛdeɛ na meka no a, baabi a Ghana seesei yɛwɔ no, yɛhia obi a onim de wɔ economics no mu. Na wohwɛ indications a na mede rema wo a, yɛmfa ntoto ɛberɛ a Yɛwura John Dramani Mahama ɛbaeɛ as at 2012 to 2016 no, sɛdeɛ na meka no, na economy a ɛregrow by 14.5 percent in 2011 a na the whole world na Ghana na ɛyɛ the fastest growing economy economic country no, 2016 yɛreba ne afiri 14.5 aba 3.37. Na the cedi no a yɛbɛfaa no one cedi 21 pesewas no a for 4 years yɛde kɔɔ 1 cedi 80 pesewas no as at 2016 no, 2012 no, 2016 yɛfiri no na ɛfiri saa 1 cedi 80 pesewas no ɛde kɔ 4 cedis 30 pesewas. Nti ɛna wo ne NPP foɔ kasa a, ɔmo nlook about the nominal figure no, ɔmo ka the percentage, and they are right. As at then no, the percentage no increase more than 100%, because wobɛfa deɛ 1 cedi 80 pesewas na ɔde kɔ 4 cedi 30 pesewas a, look at the percentage. Nti sɛ na obi abɛfa no 4 cedi 80 pesewas, 4 cedi 30 pesewas, na ɔno nso de nam 11 12 cedis a, wobisa na ɔbɛka kyerɛ sɛ percentage wise deɛ nkɔ ne wopɛ. And sɛ wohwɛ yi a, meka kyerɛ sɛ na inflation yɛyɛ kɔ no for the period of 3 years na egyina single digit. Even, in fact, to be specific, 2012 tam a yɛkɔ na inflation na yɛ 8.73, but 2016 yɛkɔ na firi 8.73 no ɛkɔ 19%. Nti no na everything ɛ point towards sɛ Ghana na baabi a ne yɛkɔ no na ɛnyɛ. With this indication a mede ma wo yi, Ghana sesei no yɛhia yɛn sikasɛm ho ɛna yɛwɔ the biggest problem. Ɛna yɛnya obi a wɔbɛfa no 2009 ɛde abɛsi 2012 a direction no a wɔ point towards no ɛkyerɛ sɛ Ghana yɛresi yiedie kwan so. Na yɛbaa 2012 na yɛde kɔ 2016 a na yɛfiri saa yiedie kwan no so koraa saa amane kaa no ani adane ahwɛ n'akyi a baabi a yɛrekɔ no na ɛrehu. Ɛna NPP Kɔtɔ bɛkum mma kɔ deɛ awuofoɔ yi ɔmo no bɛkasa kyerɛ ɛnd Ghanafoɔ sɛ baabi a ɛnam no nyɛ no ɔmo na ɛbɛtumi ayɛ no yie ɛna ɔmo aba abɛsɛɛ no. Ɛnɛ deɛ yɛnka inflation asɛm, ɛne yɛnka cedi asɛm, ɛne yɛnka yɛ economic growth asɛm. Enti Aduana ba deɛ NDC foɔ yɛn mu bi yɛteɛ ne yɛyam hyehyeɛ ɛne sɛ tam a na nka yɛrekɔ yiedie kwan so no Yɛwura John Dramani Mahama bɛfaeɛ no, wɔde ani kyerɛɛ he? Ɛyɛ asɛmmisa. Na ɛnna asɛe koraa. And there is something a ɛwɔ sɛ yɛka kyerɛ Ghanafoɔ ne NDC foɔ. Obi a ɔdɔ NDC na NDC da n'akoma so, saa asɛm wɔbɛka. Enti are you saying sɛ Listen, John Dramani Mahama bɛfaa Ghanafoɔ, ɔman no, wanyɛ ne yie, wɔsɛee Ghanafoɔ, no? Ghanafoɔ ɛɛgyɛɛgye His Excellency John Dramani Mahama because of ɛnnɛ NPP foɔ performance, ɛnnɛ. Enti yemmu sɛ ho sɛ tam a na eye no a na anka na yɛpɛ sɛ ɛbɛtoa so saa no, baabi a yɛn ani kɔkyerɛɛ no, na ɛnna a asɛe koraa. Ɛnnɛ, apura tete o. Enti yebu sɛ ho sɛ, sɛ yɛn Wura John Dramani Mahama ba a, yɛn ani kyerɛ he? Na ɛba saa a, Ghanafoɔ, ɛbɛyɛ wɔn dɛ anaa? Wɔn ne yɛn bɛdi no yie? Yɛnyɛ very careful and NDC a NDC members a NDC da wɔn akoma so no bɛka nokorɛ de akyerɛ NDC foɔ. Sɛnea meka no ɛberɛ no so a ɔno ankasa bɛsi fam, ɔbɛ educate Ghanafoɔ, ɔbɛkyerɛkyerɛ Ghanafoɔ mu with all this. Woka a we may get some people wɔn bɛka sɛ with saa nsɛm a yɛreka yi no it came with achievement. I have a list Of achievement a ɛmu no dodoɔ no ara no yɛ 20 between 2009 and 2012 ɛna yɛyɛɛ all these projects. Ɛmu bi wɔ hɔnom a even with this specific one yɛsɔre a yɛtaa ka Kumawu water project ɛne Konongo rehabilitation water rehabilitation. I have with me sɛ ebia wo wo camera man no bɛtumi atake a ɔmfa nkyerɛ atiefoɔ Who signed that project? Sika no ɛhenfa na yɛkɔgye firi yɛ? Loan no ɛhenf time bɛn na yɛ approve no? Wɔyɛ 2011 loan no infact yɛkɔgye firi ɔman Israel. Bank a yɛde sika no mae nyinaa ɛwɔ hɔ. Sɛ wokɔ the last page a, ɛyɛ saa time no na yɛwura Alban Kingsford Smane Babin a ɛnɛ ɔno na ɛyɛ the speaker of parliament, ɔno na na ɛyɛ the minister for water resources, Works and Housing. Wokɔ the last page a, proposal wei no, wɔn a wɔn sign yɛ no, the then finance minister, ɛyɛ Yɛwura Kwabena Adofoɔ, wɔn na ɛsign yɛ. Eti Alex sei na mebisa wo sɛ, eti John Dramani Mahama amamuo bɛbuiɛ no, wo wohu no sɛ ɔbɛsɛe Ghana anaa? Aduane ba, adeɛ baako a yɛbɛ educate Ghanafoɔ na obiara de ahyɛ ne tirim ne sɛ, Obi biara a ɔbɛnya akwanya abɛsom ɔman Ghana no, ɔbɛyɛ n'afa mu deɛ. Okay. Enti sɛ yɛhwɛ ne direction no a ɔde Ghana rekɔ no, na ɛmmoa Ghana a, ne yɛasesa no. But to say sɛ wabɛsɛ, yɛnka hwee koraa, Nana Addo Dankwa Akufo Addo baeɛ, yɛnyaa yɛn nuanom bi a NABCO na ɛnyɛ, but at least wɔyɛɛ NABCO a bosome akatua no, me ne wo kasa nnɛ over bɛyɛ 11 months akam, but wɔgyee baako mmienu mmiɛnsa bi. Enti obi a ɔnyaa ɛno so mfasoɔ no bɛtumi aka sɛ wayɛ bi. Ebia Free Senior High John Dramani Mahama startee ma Nana Addo Dankwa Akufo Addo nan bɔɔ n'aba so wɔ Ɔman FM sɛ ɛyɛ sɛ n'anisoadehunu no Ɔmanpanin John Dramani Mahama aimplimente. Ɔbaa a wɔbɛtoaa so. Ɛnnɛ yɛn nuanom bi a wɔn atwitwa ebinom anya scholarship akɔ aburokyire resuasua adeɛ. Ɔho but yɛde wo papa no toto wo deɛ wabɛsɛe no no ho. Na deɛ bɛ outweigh ne yɔnko no. Deɛ bɛ outweigh ne yɔnko no. Ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ yɛsrɛ wo baabi a wode yɛn rekɔ no deɛ, soɛ yɛn. Okay. Enti yɛntumi nka sɛ yɛn wura John Dramani Mahama no, ɔbɛsɛe no. Na mmom no, deɛ yɛbɛka ne sɛ, deɛ ɔbɛyɛeɛ no ne mprempren yi a baabi a ɔman Ghana gyina no deɛ, yɛwura yɛn wura Kwabena Dofoɔ. Na anigyesɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, Deɛ mekeka nyinaa no NDC national chairman a state no clear. Ɛwɔ fa he? Ɛwɔ ɛɛ Joy News. Ɔse deɛ nti a yɛ change the leadership of parliament NDC leadership no going into 2024 no ɛnyɛ the normal politics a ɛyɛ. It is going to be an economic based debate or issues. Enti yɛhia wɔn a wɔnim de wɔ sikasɛm mu ɛne yɛde wɔn adi party no anim sɛdeɛ ɛyɛ a ɛba debate a wɔn bɛtumi akyerɛkyerɛ mu ama no atɔ Ghanafoɔ asom. na wɔn atumi aboa yɛ ama yɛatumi akɔ akɔgye tumi no, na saa asɛm wei sɛ wɔawie ka. Okay. Enti between His Excellency John Dramani Mahama ɛne yɛn wura Kwabena Adofoɔ, sɛ yɛrekɔ akɔ gye tumi no based on economic issue a, Aduanaba mebusa wo, saa nkorɔfoɔ wei mmienu hwan na yɛmfa no nkɔ? Mebusa wo, me ne wo Doctor ɛkɔmmɔ die. Adofoɔ wɔ suahunu no. Enti no waka, wayɛ campaign no nyinaa ama yɛn. Enti no wɔn aba abɛte yɛn a yɛsusu sɛ baabi a aduru yi no, ɛyɛ yɛn wura Doctor Kwabena Adofoɔ ɛna wɔasi yɛde no kɔ no, the National Chairman of NDC aka de ama yɛn. Ghana issue no 2024 no it is going to be an economic based issue enti sɛ yɛde Yɛwura John Dramani Mahama ɛkɔ na yɛrekɔ akeka sɛ ɔno ne performance from 2012 to 2016 no in terms of economy no wɔyɛ ade sene NPP foɔ a NPP foɔ bɛ refer yɛ sɛ ɔbɛfa firi he ɛna ɔde kɔ wie hɔ and it is true yɛmfa nsie yɛbɛka de akyerɛ NDC foɔ baabi a ɔbɛfaa no ne baabi a ɔde kɔ wie a na ɛnsɔ ani. Enti ɔmo tumi kyerɛkyerɛ mu yie ɛde kyerɛ Ghanafoɔ na ɛtɔ Ghanafoɔ asom a yɛbɛnya problem. But ɛnam sɛ ɛyɛ economic based issue no yɛde yɛn wura Kwabena Adofoɔ na ɛba a yɛbɛka firi 2009 to 2012 ɛberɛ a ɔmo bɛgye firii His Excellency John Agyekum Kufuor hɔ no na ɛte sɛn ɛna ɔmo nso de bɛsii he ɛna na akɔ wie he. Enti ɛno no yɛbɛnya solid message a debate wɔ ho na obia na ɔbɛtumi a perform very well wɔ economy mu a ɔbɛyi ne finance minister asi nkyɛn. Enti no yɛsrɛ Atuahene ne Asiahene sɛ National Chairman se 2024 election no a yɛrekɔ no it is going to be an economic based issues anaasɛ debate. Okay. Sɛ ɛba no in terms of infrastructure a, deɛ yɛwura John Evans Fifi Atta Mills mo pɛn so Ɔmo ne His Excellency John Dramani Mahama together with Kwabena Dofoɔ ɔmo yɛɛ no yɛbɛma Ghanafoɔ ahu, yɛnfa nsie. Ɛberɛ a ɔmo yɛɛ nyinaa sika dodoɔ a ɔmo de yɛɛyɛ asa 2012 ɛberɛ a yɛredane tumi no de ama His Excellency John Dramani Mahama na Ghana. Wo ka ne sei sɛ yɛnfa nsie, yɛbɛma Ghanafoɔ ahu a. Na wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ Mahama bɛ take mantle no wanyɛ biribiara na mmom deɛ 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 Mills yɛɛyɛ no yɛaka Mills deɛ no ahyɛ anaa? Mills deɛ no moaka ahyɛ ɛna bi a mode ayi Mills achievement ɛde ama Mahama anaa? Wei ɛyɛ Kumawu ma Kumawu water project okay. ɛne Konongo rehabilitation. November 2011. 2011. Mm -hmm. Then ta hwan na yɛ president. Mm -hmm. Na yɛ Mills. Hwan na yɛ finance minister. Kwabena Dofoɔ. Hwan na yɛ eh, minister of works and housing. Alban Kingsford Osman Babi. Ɛna ɔmo yɛɛyɛ. Yɛbɛkyerɛ mu baabi a ɛkɔnya loan no firi yɛ, baabi a yɛduru yɛ, sikabɔtena ne Na kyerɛ sɛ abɔdɛ hɔ. Mahama pɛn so wanhyɛ da anyɛ hwee. Yɛkɔ Accra Medical Centre, ɛno no woba Ghana ɛhɔnom na Ɛberɛ a covid baeɛ yɛwura Napo nyaa bie, wɔne health minister nyaeɛ a ɛno na Ghana yɛ taa to na baabi a yɛnya sika firi baabi a yɛyɛɛyɛ. Mahama so wɔn na ɛyɛɛyɛ. But yɛ nti yɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ. Na kyerɛ sɛ nyɛ Mahama na ɛyɛɛyɛ. Yɛhwɛ Kejetia what ayi ɛberɛ a yɛwura John Dramani Mahama baeɛ 2012 no o change regional minister a wɔde Alexander Honourable Alexander Kon na ɛbaeɛ but before then 2009 Na yɛ wura ɛɛ Doctor Samuel Sarpong ɛna na ɛwɔ hɔ. Yɛbɛ yɛde the memo, nnipa a wɔ draw ho structure nyinaa, twerɛ ho applications, ɛkwan a yɛnfa so ɛnyɛ no, how sika a yɛbɛ use Eti so, ne are you nyinaa no, also saying sɛ Listen, listen. Kejetia anyɛ Mahama na Eti ɛyɛe? mese yɛde bɛba, yɛbɛma delegate hɔ, Kejetia anyɛ Mahama na ɛyɛe? yɛbɛma Atuahene, Oh Alex, yɛbɛma ɛ, Kejetia anyɛ Mahama na ɛyɛeɛ? You don't want me to flow. Dabi wo flow na me keep abisa kosa pɛ nkɔmɔ na yɛ die no sɛ yɛ wura sapɔn pɛ so deɛ ɔyɛ architectural drawing ɛsi no. Mabɔ yɛ Dr. Samuel Sapon di wa na wɔ sɛ mebua no ɔmfrɛ no nkɔ busa no. Eti Kumasi kegye tia ɛnyɛ Mahama na ɛyɛ. Nimdeɛ ne fa ho. Ɛnyɛ Mahama na ɛyɛ. Ɛyɛ hwan pɛn so. Ɛnyɛ Mahama na ɛyɛ. Ɛho drawings biribiara no ɛho loans ho nsɛnsɛm. Ɛnyɛ Mahama na ɛyɛ. Nimdeɛ ne fa ho. Yɛbɛka kyerɛ wo sɛ kɔ Rich Hospital. Ridge Hospital renovation na yɛyɛeɛ no, yɛyɛɛ no yie aba yi, ɛho sikasɛm, ɛho ntotɔeɛ, ɛfiri he na ɛbaeɛ? Ne nyinaa mu no, yɛbɛka kyerɛ wo sɛ tam a yɛrekɔ 2012 no, na Ghana yɛ public debt na ɛyɛ sɛn? Na ɛyɛ 35 million. Na ɛsɛ sɛ Mahama Enti ɔbɛdi yɛfiri Ghana awu. 35 million, listen, yɛyɛ education bi a, yɛka sɛ NPP foɔ bɛ abɛfa no, na ɛyɛ 122 million. 2012, tam a Dofoɔ mo rekɔ no, na ɛyɛ 35. Enti efiri 35 na ɛbaa 122 no. Enti 122 no it means about 87 aba abɛka ho. Fante bɛyɛ dwe. 87 no Ɛno ho dwumadie a yɛdiiɛ no, Mfante ɛne ɛbɛyɛ deɛ dwa wɔ he? daakye. Enti Aduana ba tie me, tie me. Saa 87 no, ɛno ho dwumadie a yɛdiiɛ ɛne deɛ wɔ he? Na yɛhwɛ sɛ yɛrekɔ no, kɔntratafoɔ a ne yɛdede wɔn ka no, sika loan a yɛkɔgye baeɛ no, na ɛntumi ntua wɔn ka anaa? And in fact, I have with me here, Fetch foɔ, ɛna wɔn adowngrade yɛn no, asɛm a wɔkaa no 2017 ɛwɔ yɛn nyinam nkanea ho no, ma menka nsɛm ketewa bi wɔ ha. Menim sɛ yɛreyɛ ade ano asi. Na yɛmfa yɛn ano nsi. Wotie a wɔse, Ghana continue to deal with the legacy of domestic payment arrears built up prior to 2017 and from contingent liability. Ɔn sɛ 2017 no, we continue saa, that means sɛ we continue na kyerɛ sɛ previously no, na yɛreyɛ na 2017 NPP foɔ yɛɛ dɛn? Ɛbɛtoaa soɔ. That is NPP foɔ message bi a na wɔn yɛ sɛ yɛkɔfa pay or take agreement bi bae and let us ask ourselves sɛ was it in good terms ɛberɛ a yɛkɔfa baeɛ no? We are going to wokɔ election a yɛkasa yɛbɛma delegate foɔ ahu NPP foɔ asɛe ɔman there is no doubt whoever yɛde no bɛyɛ flag bearer MP NDC mu no ɔbɛ wini elections but true NDC member yɛbɛma wahunu sɛ yɛpɛ one term Anaasɛ after 2024 yɛpɛ sɛ yɛtoa so? Sɛ deɛ yɛadi kan ahunu no ɛne yɛde bɛdi one term no atoa so deɛ a, yɛnka nhunu sɛ yɛsan aba one term. Deɛ Ɛno yɛhunuiɛ nti no. na ho abɛhia sɛ Doctor Kwabena Dufour bɛba Ɛba mainstream. na deɛ NPP foɔ ayɛ no ɔbɛtenetene no, na sɛ mpo wanwie a, ɛduru 2028 a, yɛde deɛ wayɛ no atoto wɔn 2024 no deɛ no ho. Na ɛkyerɛ sɛ yɛasan atoa ne so. Frimpong, yɛbɛkɔ ahoma so na yɛnhwɛ Doctor Dufour eh, Doctor Dufour camp sɛ na mo relate to eh, grass root. Eh, medase. Me menim sɛ kosa no. Medase paa yɛ. Ɔn sɛ yɛkaa sɛ yɛwura Doctor Dufour waba sɛ ɔba abɛboa yɛn. Ɔka asɛm bi a ɔno no nea wayɛ no nyinaa gyina 2009 to 2012 nti no Yɛyɛ a yɛka. Okay. 2009 adeɛ bi baa ne yɛfrɛ no LESDEP. LESDEP, LESDEP. Ɛyɛ Dofoɔ initiative from the party hierarchy whoever na ɔwɔ hɔ ɛde bɛpem His Excellency Yewura John Dramani Mahama. Yɛmmisa sɛ ɛyɛ whose initiatives? Ne yɛ traini yɛn nuanom hairdresser foɔ ne yɛaboa wɔn, yɛaboa wɔn ne yɛama wɔn nneɛma. 2012 yɛfiri power ha, 2013 bɛpem 2016 yɛanhu bio ɛna hwew ɛkɔeɛ. Since 2016 ɛde bɛpem nnɛ, dwumadie bia nni hɔ a NDC as a party yɛayɛ a yɛn wura Dofoɔ amma ammɛboa yɛn. 2016 mewɔ Ashanti region nti meka Ashanti region ha yi ara. 2016 each polling station, listen o, each polling station Yɛwura Kwabena Dofoɔ ɛmaa each polling station, ɛnyɛ country, region Yeah, no o, baabi a ɔmaa baabi wɔn a sika, yɛto aba yɛto aba no. biara. Sɛ party mpanifoɔ dɛn ɛse yɛ boa a, yɛde evidence baabi a wɔn gyee sika no ɛbɛba. Si sika bɛyɛ sɛn na mode maa wɔn? Yɛ, ɔmaa wɔn sika. Sika bɛyɛ sɛn? 2020. Sika bɛyɛ sɛn? Wɔn de kɔsi di soɔ. Aduanaba, ɔmaa wɔn sika. Na yɛ sɛn? 2020, 2020, ɛberɛ a EC ɛyɛ new voters register, And this one to be specific, the then regional chairman na ya maintain no, Yɛwura Nana Akwasi, wɔne the then general eh, secretary, regional secretary, Kwame Zu, Yɛwura Kwabena Dufoɔ ɛma wɔn a quantum of money a mete a menim. Na yɛ sɛe. To sponsor the registration. Sika no yɛ sɛe. As I sit here, Aduanaba wobisaa me sɛ, Ne mmɔdenmɔ a ɛno nti no yɛsusu sɛ Dabi sɛ yɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ kandini. yɛpɛ sɛ yɛhu sika ɛkɔɔ mu no na yɛhwɛ adwuma a ɛkɔ ɛkɔ yɛde mode sika no yɛɛyɛ ɛne mfasoɔ a sɛ nti ɔde sika no maa yɛn firi mu baayɛ. Aduanaba, wo ne me di nkɔmmɔ nti wode ayɛ a let me flow. Saa o. Na Dabi sɛ ɛba saa deɛ wɔtie yɛ no ɔde sika kɔɛ ɛyɛ one cedi yɛ two cedi. Wotie, asɛm bi wɔ hɔ a yɛka no fie. Okay. Asɛm bi wɔ hɔ a ne yɛdi nkɔmmɔ Yɛdi ama nkɔmmɔ. Ghanafoɔ ate. Ate. Enti Okay. maka no sɛ ɔde sika baeɛ no, ebi koraa for all you know constituency biara koraa constituency biara nya bi. Nti wɔn bɛ pushi. Masa mo de sɛ ne baeɛ a yɛ koraa hɔ because registration na you have to transport nkurɔfoɔ bi firi baabi na wakɔ baabi. Yɛanya bi o ne yɛakyerɛkyerɛ mu sɛ sika a yɛde baeɛ no koraa no yɛtumi specify sɛ constituency biara sɛn na na ɛwɔ sɛ munya. Nti ɛba saa na yɛka na sɛ constituency foɔ no bɛma mo ate a mobɛdi ho nkɔmmɔ. Okay. Enti deɛ meka ne sɛ Sɛ wɔn se asɛm a meka no meboa a, Asɛm bɛba da ɔbrɛ bi. wɔn sika to sponsor by that time no wɔn nkeka baabi baabi foɔ nso deɛ wɔn de baeɛ ɛne yɛn hwɛ and in fact just December yɛɛ December yɛɛ a yɛbɛwura January mu aba 2023 yɛn national headquarters. Adwumayɛfoɔ a wɔwɔ hɔ a wɔyɛ adwuma a ɛyɛ nkurɔfoɔ a yɛ recruit wɔn a wɔyɛ adwuma de ma yɛn no, yɛkɔ Buronya na party nya sika ntua wɔn ka. Yɛn wura Kwabena Adofoɔ and I'm daring the NDC national executives sɛ asɛm a meka yi meboa wɔn mɛka nkyerɛ no sɛ meboa. Yɛn wura Kwabena Adofoɔ has to give them money to pay people a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ na wɔn nso atumi ne wɔn mma ne wɔn nuanom akɔ akɔdi Buronya. Ɛba a And not to talk of this. Adɛn nti sɛ ɛhia mo saa? No, you see, party no ɔho. Sɛ Nyame yɛ adom na party boa wo a, na ebi so wo so a, anaa ebi tɔ wo nsam a, ɛwɔ sɛ wo nso wode boa afoforo. Enti no, whether ɛhia wɔn anaasɛ ɛnhia, meka sɛ sɛ wɔboa wɔn boa wɔn, ɛnyɛ obiara na wɔboa no, but nnipa dodoɔ no a ɛwɔ mu no a ɛhia wɔn no, ɛhia wɔn sɛ wɔn nya saa aba. Corporate social responsibility adwuma na wɔyɛ no. Yes, yes, yes. Enti no, ɛno no deɛ, saa na ɛteɛ. Na aduane ba, ma menka asɛm bi. Not to talk. Yɛn yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne Yɛnkɔ ahoma no so Ghanafoɔ no, not to talk of the Ahotɔ project. Ahotɔ project, ɔde abrɛ party grassroot. Okay. Ne tan nyinaa no no. Ah. Aduane ba, Kwabena Dufoɔ se yɛde party grassroot, wosi dan na the foundation no ɛnyɛ a, wontumi nsi dan no. Ɛyɛ de party grassroot ɛna ɛyɛ party no. Enti no wasɛdeɛ ahunu yɛyɛ reorganization ɛberɛ a yɛ lose 2020 no wobɛkɔ fam no grassroot member bi mese me koraa deɛ 92 since 92 menyaa hwee da madi party akyi akyɛ a menyaa hwee da ɛna ɔse saa na ɛteɛ deɛ a this is my initiative mede brɛ mo grassroot foɔ no nti Aduana ba Yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a yɛnka sɛ ɛmmra but yɛyɛ nipa ɛka yɛn ho. Sɛ Nyame wɔ adom na wonya w'akɔdɔnkoa bi na sɛ ɔware no a, wokɔ han machine ne ade mɛma wo 2 million a, wahyɛ party foɔ no, ɔmo a ɔmo yɛ in charge no sɛ ɔmo nte so ma no mmra 40%. Enti wo a woba abɛgye machine no, kɔ busa wɔ abɔnten sɛ abɔnten yɛde ma sɛn? Ɛyɛ 2 million a. Abɔnten yɛbɛtumi de ama wo bɛyɛ 1002. Thousand no, 1002 no woba a ɛwɔ sɛ party foɔ de ma wo 400 cedis. Woanya extra 800 cedis a wode kɔ akɔtɔ pie bi ne adeade de akeka w'ano, ɛnyɛ mfasoɔ no ara bi no no. Sɛ Nyame ɛmfa saa mma, Nyame se berɛ bi aso na wo busuani bi wato nsa de afrɛ no a, moyɛ yie a monkɔ na monkɔgye. Na yɛyɛ presentation no yɛkɔɔ Ɔboase mpɔtam hɔ baabi, memmɔ constituency no din because amanfoɔ no wokaa na wɔn nso no si w'akyi. O ɛyɛ yɛhu deɛ ɔka, Meba. na wei nyinaa mu no ɛsi deɛ wonya tan wɔ ho. So wahu? Ɛno na yɛpɛ sɛ yɛma party foɔ no hunu sɛ ebinom bae for ɔmo no nti. Okay. Ɛnyɛ the entire party members. Enti sɛ nka ɔreyɛ papa de ama ɛnyɛ abɔntensofoɔ o, party members na aboa gyingya wɔn na ahyɛ wɔn nkuran na berɛ so sɛ wɔsɛ wɔn kɔyɛ campaign wɔn akɔyɛ campaign, ɛberɛ so sɛ wɔsɛ wɔn bɛto aba wɔn ato aba. Mede m'ano si menim sɛ ɔbaa abɛsi no m'asɛm manka a ɛbɛha me. Me kɔɔ program bi so na one of mo sister station ka sɛ ah na ɛsɛ yɛate sɛ Yɛwura Kwabena Adofoɔ NPP foɔ na ɛsponsor wɔn ɛsponsor na ama wɔaba election na me se oh la la this is the kind of leadership a yɛhia do you know why ɛnna me ne wo ka sɛ yɛwɔ NPP foɔ ɛkɔm de wɔn a wɔn su eti sɛ wonya NDC ni na ɔtumi lɔbe Ɛkɔ NPP foɔ hɔ. Ɛkɔ pɛ sika. Ɛkɔ pɛ sika. Ɔnfa mmerɛ NPP foɔ. Ɔde brɛ NDC foɔ. Wɔde bɛboa NDC. Hwɛ nneɛma a mebobɔ din a wɔde sika na ɛbɛboa. Saa nipa wei, nka yɛkɔ ko a nka yɛyi no si nkyɛn. Ɛnkyɛ yɛba abɛkɔ parliamentary primaries yi, yɛbɛnya sitting MP foɔ wɔbɛka sɛ under me pɛn so ɛna yɛaba abɛyɛ wei. Forgotten sɛ NPP na ɛwɔ soɔ. But ɛnyɛ ɔno ne bɔtɔm sika. Ɔkɔ lobby ɛna yɛyɛ maa no. Enti it is not true But assuming what they are saying is true koraa no a, this is the kind of leadership a yɛhia because NPP mpo wɔ amammuo mu a. Ɔyɛ utility player. Yes. Ɔtumi bɔ wura Ɔtumi ma baabiara. NDC foɔ yɛ dɛn? Ɛdidi. Enti Aduane ba, Me wura Alex deɛ yɛka Frimpong. ne sɛ nkɔmmɔ no deɛ bebree wɔ hɔ. Ah, yɛbɛdi Nkɔmmɔ no so so. deɛ bebree Na ɛwɔ hɔ. secret so bɛba abɔntene. Be- Eh, yɛbɛ re, eh, yɛ, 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 reveal, oh. Sɛ ɛnyɛ review. Yɛbɛ reveal dɔɔfa paa ɛde aba. Na ɛsɛ mo hoo. Yɛkɔ ahoma no so ɛde ɛde Ghanafoɔ di nkɔmmɔ. 0204 905655 0596 24 89 59. Bɛba sɛ wodin baabi a kasa firi wada ahoma. Bɛba kyɛ wodin baabi a kasa firi. Ee, wahoma no, wahoma no. Hello. Yɛnhyɛ da nte wo nka yie. Yɛnhwɛ na yɛnhwɛ sɛdeɛ nnoɔma si teɛ. Mepakyɛ wo din ne baabi a wokasa firi, Wadaroma. Ne sɛ yɛ abo nna azuwa. Yɛntie wɔ yi. Hello. Hello. Yɛntie o. Agro akwabo nhyɛ bi anaba. Agro yɛntie o. Yoo medase na neɛ mɛka ne sɛ Nyame nhyira mo Nyame nka mo ho na moakyea yɛwura Allan neɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ NPP foɔ se yɛmfa no mmra Doctor Sɛwa Donkor mekyea wo Paapa neɛ meka ne sɛ yɛsrɛ ɛɛ Ghanafoɔ neɛ NPP foɔ yɛ ɛyɛ ndwumaso a ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛn ɛboa yɛn koraa Paapa NDC foɔ baeɛ Paapa deɛ na ɔmo yɛ mae Yɛnhwɛ sɛ deɛn na wɔn ayɛ a ɛde gyina hɔ a ɛde still yɛdi ho mfasoɔ. Wahu? Deɛn ni hɔ a wɔn a implement a still ɛreyɛ adwuma. Mo baeɛ a da biara mo ka sɛ adwuma, eh, roads ɛna adwuma na wɔayɛ. Da biara nso seesei a ɔmanpanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna ha road ha nyɛ, ɛna school ha nyɛ. Na deɛn na mopɛ sɛ mokyerɛ sɛ eh, NDC ɔbaeɛ a ɔyɛɛ? Esikadie nko ara. Nti nea yɛka sɛ mo maintain NPP, yɛ maintain wɔn na nea. Oh agro yɛ bɛ maintain NPP mpakyɛ wo din baabi akasa firi wadaro. Hello. Hello, deɛ naba. Ana. George Moshi Zongo, Shadi. Aibu. One, one man no chop. Yɛ ti ɔyi. Ɛɛ deɛ maba yi deɛ maame nfa nkyia ma national chairman Sedu Nketewa, national organizer Honourable Joseph Yemi, ɛna Asante Regional Deputy Secretary Honourable Baatamfo ɛna Fifi Kote Electoral Secretary. Ɔde anaba ɛɛ maame nsa mfiri yɛsi ɛɛ fie ne fie agya obi aso n'aniwa. Yɛsrɛ NDC foɔ a mo aso asɛnɛ Tamale side hɔ no ana this constituency mo a mo ma abotɔyɛ mo mmara. Wɔn sɛ leader deɛ deɛ nsa ka na but mo nka ho sɛ Even Rawlings sɛbi sɛbi wan sɛ wantumi an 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 antra andane boɔ wafiri mu kɔ. Obia ni hɔ a yɛma no position a obetumi asoma kɔ awieɛ. Yɛde obi bɛba abɛtoa so. Nti momma ɔmo mma abufuo mma. Ne nyinaa ne sɛ deɛ ɛbɛboa ama yɛatumi akɔ yɛn 2024 mpanyinfoɔ ɔmo nim deɛ yɛ kɔ so ɔmo kɔ ɔmo pɛ tumi no sen deɛ na ɔmo akɔyɛ adeɛ de program ɛna yɛkɔ ɛne ɛɛ Nana Akufo Addo ɛyɛ sɛ ɔmo akɔ ataba Asantewam sɛ afei ɔsɛ de ɔbɛyɛ Asantewam akwan bi akwan ama yɛ bi na ɔfi sɛ Dɛ yɛtse no, kyerɛ sɛ wɔafa hɛn ne Kwabere South ne Manhyia no Mozongo kwan no Suame Tete ne sɛ wɔnyɛ saa. Aduan aba mpakyɛw mede fa w'afidie so ka kyerɛ Amoakwata sɛ Suame nkyɛ eh Suame Runabout a ɔyɛ dɛn ka kyerɛ wɔn a no no yɛnam a yɛnhu yɛn nti wɔmfa kapentafoɔ ndi yɛn akyi mmɛtutu Mo yɛda ase. Mepakyɛw wo din baabi a kasa firi. Hello. Hello. Aduan aba. Me wura. Ah, kasa ti yɛ nka. Asomdwoeɛ nka. Ah, me din adi hyaba, me kasa fi kɔntɔsi ne nipa tam. Eh, maame kyɛ fa nipa sɛ ɛyɛ ba sɛ yɛn pa omi a breaking news 2024 ɔna ɛde ne ɛna ɛde tɔ so bi me nkyira yɛn papa wura ba no na ɔde democracy party a ɔwɔ ɛyɛ ɛɛ asɛnti papa ɛdɛ na ba kakra me ka no sɛ yɛbɛkyerɛ sɛ yɛn nuanom NDC foɔ deɛ ɔmo deɛ Ɛɛ ɔmo kɔ ɔmo congress wie na ɔmo san ahyɛ aseɛ ɛɛbɔ nipa no bi gala wie. Kyɛ deɛ deɛ pɛn sɛ ɔbɛbɔ mu nya gala wie na Nyame ayɛ adom na nsupa atɔ agu so na 2024 yɛtumi abreaki the eight ɛwɔ ɔman kronkron Ghana mu ha ama no aboa yɛ ɛkyɛ sɛ yɛhwɛ adwuma pa yɛwura Bawumia ne yɛ Nana Addo Dankwa aba a yɛyɛ president ɔmo yɛ na ɛsɔ Ghana foɔ nyinaa ani ɛnɛ wohwɛ budget a ɔde aba wohwɛ free education ɔmo de aba wohwɛ ayi ɛyɛ food and job ɔmo de aba nnɛ Ɛpɛ bere wei kɔ baabi atumi sɛ bɔɔdeɛ akɛseɛ akɛseɛ na ano brada me kɔ ɛyɛ Kutuga market ɛdeɛ na ba bɔɔdeɛ paa ne gu dwom na nya asɛm na m'ani koraa gye na sɛ mɛsrɛ sɛ yɛnkɔ so sɛ yɛbɛtra bi ma ne kunu akyi na 2024 de yɛatumi abɛki eight no am dɛ sɛ ɛhyɛ alawu Mo yɛda ase mepakyɛ wo din baabi a kasa firi wadaroma. Megye wo so me wura. Biribi bɔkɔ dɛ. Nyankopɔn adom. Ɛkɔm a yɛabɛdu adu aso ase. Yɛntie wɔ yi. Ɛdeɛn aba? Sɛ wonim sɛ Monday na wɔn abɔ Alankwadwo Kyerematen ba abɛkyerɛ akwantuo no. Ah, nti yɛsrɛ sɛ Asanteman nyinaa yɛmfa hwi nkɔhyia no ɛwɔ Kumasi Airport no aba ɛɛ roundabout yɛmfa no mmra Atikɔfoɔ so ahemfie. Ɛdeɛn aba? Mekɔ m'anim no, ma menkyia incoming 2025 president wɔn abɔ Alankwadwo Kyerematen ɔne ne 30 members foɔ nyinaa. Ɛdeɛn aba? NDC foɔ deɛ, da biara sɛdeɛ meka no, sɛdeɛ wɔn pɛ ara na wɔanya yi, da biara yɛka. Yɛse party no yɛ twetweafo pa ne tan party. Ɛno na waa hu deɛ ɛsiiɛ Asoase constituency ɛne Tamale South. Ɛkyerɛ sɛ party no yɛ party bi a asomdwoeɛ nnim, ɔmo mpɛ pɛpɛyɛ. Changes, reshuffle ɛwɔ baabiara, ɛnɛ reshuffle aba. Ɛnɛ mo mpaninfoɔ, mo party national executive ɛse ɛnɛ ɛyɛ strategic ɛna ɔmo de ba abɛpem 2024. Enti strategic no nyinaa ɛni, yɛkɔdidi yɛkɔdidi ɛni, ebi fi kɔnti. Yɛmfa no mmra, yɛdi ka ka kyerɛ mo sɛ adwuma no ɔntumi nyɛ. Ɔntumi kɔ dua. Hwɛ nea ɔbaa a ɔba bɛyɛ sɛ atoyerɛnkyɛm na ɔde aba abɛto party mu. Afei na mogyina abɔnten a mototo. Deɛ mobɛhu no, ɛbɛkyɛn wei. Ɛdeɛn na faso bɛhyia ama obi aba bi? Yo, mepakyɛ wo din ne baabi a kasa firi Wadaroma. Hello. Ɛdeɛn na ba? Eh, me wura. Ɛdeɛn na ba ho yɛ? Nana Poku me ho yɛ naaso ɛ. Bɔkɔɔ, Nyankopɔn nhyira wo paa wai. Ne abadwafoɔ nyinaa. Na wobɔ adwuma paa. Wo sɛ? Yɛtie o Nana. Ɛdeɛn na ba? Nana yɛtie o. Ma memfa nkyea adi kan mfa ma Onimuonyamfoɔ John Allan Kwadwo Kyerematen, Daakye Hene, na G30 foɔ mbɛsi nyinaa, na Justin Kodua Frimpong Amenkyam. Na ɛdeɛn aba? Ɛnnɛ Ghanafoɔ nyinaa ahu nneɛma NDC foɔ tumi yɛ. Yɛka party a wɔn mpa asomdwoeɛ a ɛne wɔn. Ɛnyɛ saa na nka ɛwɔ baabiara nso hwɛ, yɛbaa yi hwɛ nneɛma a wɔyɛ, wɔbɔ mmaa nneɛma ɛwɔ adeɛ a sɛ wode wo sɛ yɛsan fa ɔman no nhyɛ mo nsa bio. Dabi, dabi, mɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ mma aba yi mma abɛn nso, mma NPP nneɛma papa a yɛhyehyɛ no yɛnkɔ so ntra ɔman no so, mma nneɛma papa a yɛgu so yɛ ɛno ne fa dada Roma, ɛnɛ hwɛ free education a ɛyɛ adwuma, ɛnɛ one district one factory ɛyɛ adwuma, ɛnɛ mmerɛ bɛyɛ fa ɛma Ghanafoɔ yɛn ho ntɔ yɛn, nti mɛsrɛ sɛ NDC deɛ yɛmmɔ ntwentwɛn koraa mma NPP ntoa so, meda ase. Mo, yɛda ase. Mpakyɛ wo din baabi a kasa firi Wadaroma. Ɛdeɛn aba? Good morning. Good morning me wura. Ɛɛ ɛdeɛn aba? Me din de Mabi, me frɛ firi Makro Suame. Okay. Ɛdeɛn aba? Deɛ ɔkasa ma ɛyi Doctor Kwame Adufoɔ yi. Enti ɛdeɛn aba? Kasa tenten ɛntɔ pɔnkɔ ba deɛ me mepɛ sɛ wei sɛ mebusa no ne sɛ, enti ne sɛ obi yɛ good sei a, party bi kɔfa no ɛbɛ joine ne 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 yɛ adwuma a ɛnyɛ yie anaa? Okay. Anaasɛ ɛɛ ebia ɔno ankasa fi ne pɛ mu kɔ sɛ, Maba, momfa me na me ne mo nyɛ adwuma because ɔka nsɛm bebree fa wei sei, Abadufoɔ ho sɛ ne ntotoeɛ wayɛ sei, wayɛ sei. Agye sɛ yɛde ɔman no ma nnipa no ansa na sɛ ɔwɔ mmoa bi de ma ɔman yi a, watumi de aboa yɛn anaa? Aduanaba. Enti mmom deɛ nneɛma bi wɔ hɔ a mente aseɛ. Party party sɛm no ɛresɛe ɔman yi. Sɛ fii sɛ obi te nkyɛn na sɛ ɔwɔ suban bi a ebetumi aboa ɔman no a, ɛdeɛn na aba? Adɛn na partyfoɔ no nto nsa mfrɛ no na ɔma ne yɛn nyinaa yɛmmɔ mu nyɛ adwuma na anka ɛnyɛ fɛ? Ɛdeɛn na aba? Mede Nyame gya mo. Mo yɛda ase yɛwura. Mepakyɛ wo din baabi a kasa firi wadaroma. Hello. Mepakyɛ wo gyina so. Wantumi anya so yɛmfa ɔfoforɔ na yɛntoa so nkɔ yɛnim. Pakyɛ wo din baabi a kasa firi wadaroma. Yɛnaba. Me wura. Asomdwe nka ho. Ah, Dankwa yi mede ɔdo nyahin. Nyahin, Dankwa yi, yɛntie wɔ yi. Oh, ma me nkyia Honorable Akoto Afriyie, uh, flag bearer yɛde ne ba, great minister. Papa no bu adeɛ, ɔpɛ nipa, ɛne sɛbi na experience ɔwɔ politics mu yɛde ne bɛtu frankaa ɛma NPP a nɔɔma bɛkɔ yi. Honorable Isaac Kwame Ɛsɛ, Atwoma Mponua MP ne NDC yi. Honorable Kofi Maafo, mekyerɛ mu na kyama ɔde no Kwaku Appiah Koka. Misa no paa. Hwɛ NDC foɔ pɛ kasa dodo. Wɔn sɛ opposition adeɛ a me wɔn ayɛ ama m'ani agye kakra yɛ wɔn reshuffle no a wɔn yɛ sɛ nkurɔfoɔ a na wɔn di wɔn a ɔman ɛnyɛ adwuma ɛbɛboa Ghana foɔ. Gye sɛ deɛ ɛbɛboa wɔn bɔtɔm ana na saa wɔn minority foɔ no yɛ nti wɔn apam wɔn a wɔn ampam wɔn na atofoɔ sɛ nso nsusu nkasa na wɔba no ntumi bɛyɛ hwee ɛyɛ adwuma a aban yi yɛ deɛ nyinaa nsɔpɔto. Na Ghana mpuntuo ntumi nkɔ n'anim. Dankwe Maka wawa. Mo Dankwe yɛda wo ase pii. Mepakyɛ wo din baabi a kasa firi Wadaroma. Hello wo din baabi a kasa firi. Aduanaba Me wura. megye wo so a ɛsɛ deɛ wo line no deɛ ɔboɔ o. Oh fa kyɛ me me wura fa kyɛ me. Ae mu ɔden papapapa. Nana bɛdi dɛ Asafo Gua filling station akyi pɛɛ. Ma me nkyerɛkyerɛ mu ɔde no Kwaku Appiah eh, one with God is one than majority ɛna Second Messiah yɛ Doctor Alhaji Muhammadu Bawumia, ɔno na yɛde no kɔ frankaa no for 2024 for NPP election no, ɛna Rev Osafo Patrick Ashanti Region Organizer. Ɛdeɛ na ba, sɛ wohwɛ NDC nea ɛkɔ so yi a, wokyerɛ sɛ na meɛyɛ me ya. Sɛ wohwɛ mmabunu ɛna na metie mu ankasa, mehwɛ mu sister station baako na mode sɛntwerɛfoɔ kɔ ɛde akɔgu vota na wɔn kyerɛ sɛ nsuo kɛkɛ wɔn nya bi nnom. Ɔmo ɔhene kasa no wɔse since na yɛwoo no a obedi ɔhene no nsu papa ɛyɛ potable water ɔmo nya bi nom da. Ɛso ne nyinaa mu no ɔmo tɔ ɔmo NDC ɔmo tɔ bɔ NDC mfe mɛ 28 ɔmo nya hwee mu ɔmo o. Eti mɛsrɛ wo ebi nie mese wei ɛno na edi so ɔmo ayi no afiri wei woyɛ NDC na wɔ Tamale a ɛnha wo NDC foɔ ba bɛfa wo de wakɔyɛ nkutu nnwuma. But wo ba NPP mu a, me sɛ meyɛ kasa yi, hwɛ Tamale Interchange, Tamale Airport, ne nyinaa yɛ Doctor Alhaji Muhammadu Bawumia ne mmabunu a Doku Akufo-Addo rehwɛ wɔn school free, aboa ma education ama nneɛma papa mpuntuo reba Tamale now. Nti woyɛ NPP ni anaa woyɛ NDC ni a, nkyerɛ wo mmea bɛka nkyerɛ wo. Mese mo mmra NPP, ɛhɔ na nneɛma papa ne abasobɔde papa, nea ɛbɛma mo adwuma papa nso ayɛ, sɛnea ɛbɛyɛ a mo, wɔn a wɔte hɔ no nso no, wɔbɛnya ahotɔ na anigyeɛ nso bɛba Tamale. Agya no ba Nyankopɔn nhyira wo paa. Oh wo nhyira wo so. Mepakyɛ wo din baabi a kasa firi yɛ last caller. Ɛdeɛn aba? Me wura. Wo nua Solomon nie. Akyease wɔ Nsamire Nana Frimpong asase so. Na watwoma wɔ Bɛgya North na mede oduro. Ma me mmɔ wo ne abadwafoɔ no nyinaa aba so na menkyea kyɛm a wɔde no Kwaku Appiah Koka. Na Aduanaba wonim sɛ polisini a wɔne ne yere ne ne ba wɔn hyehyeeɛ no ɛɛ Memenda wei ara na ɛyɛ pɛ wɔn korabea wɔ Asante Akyem Dɔmfɛ Ɛɛ Koka yɛ abusua panyini no, yɛn nyinaa wakɔtaa Koka akyi ne abusuafoɔ no ne akɔboa wɔn. Na mekyia the Vice President, Doctor Mahmood Bawumia, Daakye Hene a ɔdwene NPP party no ho a wɔnka nkyerɛ n'akyitaafoɔ sɛ yɛnka nkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ sɛ yɛanto aba amma no a wɔn nto aba no. Menkyia no paa na memmɔ n'aba so. Aduanaba, yɛn nuanom NDC foɔ, ɛyɛ a wɔn mma yɛn eh, break kakra. Wote aseɛ? Wohwɛ nneɛma a ɛkɔ so, ɔn, da bia meka sɛ Nka meyɛ NDC ni a, nka obi a ɔyɛ me godfather paa ne Haruna Iddrisu. Meyɛ NPP ni, but obi a me respect no na me admire no wɔ NDC mu paa ne Yewura Haruna Iddrisu. Kwan ba a sɛdeɛ asɛm ba parliament sɛdeɛ obɛsi afa address ɛne ne expose akora po obɛtumi ɛkakasa no. Sɛ wowɔ such person wɔ parliament na ɔdi mo party no anim a, because of amanyɔsɛm nti, ɛyɛ wura sɛ kɛtɛ sɛ wɔ party sɛ NDC party no yɛ ne dea, nti sɛ tumi nyina kuta no, nti ɔno bɛtumi ayɛ deɛ ɔpɛ biara. Nti yɛbɛsɛ nneɛma ɛkɔ so no, yɛbɛsɛ NDC foɔ no, wɔn nya aboterɛ na 2024 abatoɔ ɛda Ghanafoɔ anim no, nhwɛ adwuma pa a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Dr. Mahmoud Bawumia wɔn ayɛ na Ghanafoɔ nto wɔn so. Na NDC foɔ deɛ wɔn yɛ nyinaa, deɛ wɔn yɛ nyinaa no, ɛnyɛ adeɛ Ghanafoɔ bɛsɔ wɔn so de tumi asa ama wɔn. Yɛn Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Dɔkta Mahu Bawumia adwuma pa a wɔyɛ no, Ghanafoɔ bɛto wɔn so ama yɛahu nneɛma pa. Meda ase. Mo yɛso yɛda wase epi ha yɛ Agyenkwa 101.9 eh ma me nkɔ Facebook no so na ɔmanfo adwenkyerɛ a wɔde aba yɛn nkenkan bi mfa ma mo Haile Selassie ɛde ndi efiri God so na ɔso ɔhwɛ yɛ firi na ɔse the next president ɛyɛ Alan Kyerematen ɛna ɔse nsakyeraeɛ no a aba eh parliamentary leadership NDC emu no Ɛ ɛnde 2024 election nnam baabi a wɔn pɛ a wɔn sesa MP foɔ no nyinaa koraa no NPP ɛbɛ wene. Wei yɛ Nana Yaw nti na ɔse good morning Aduanaba adwumaden ɛna mo yɛ no anɔpa yi yɛda mo ase paa na yɛso yɛhwɛ mo ɛfiri ɛdwo so. Kwasi Awuah taxi driver ɛhwɛ yɛ firi Abrepɔ junction Pataase taxi rank hɔ ɛna ɔhwɛ yɛ firi no ɔse ei egya da mu NDC Egya da mu sɛ buruburuburuburuburuburuburuburubu. Enti wei ɛmma Ghanafoɔ mmɔ yɛn ho musuo sɛ yɛkɔ akɔfa wɔn aba. Wɔn koraa party no atete. Boafo George ɛso ɔhwɛ yɛ firi Adenta Nkran ɛna ɔse yɛnkɔ so na yɛnyɛ adwumaden a na mmom wɔn deɛ deɛ ɔka ne sɛ NPP mu deɛ sɛ Doctor Owusu Afriyie Akoto amma a lalae. Francis Kasoa Datus wɔn nso de ne deɛ aba na ɔse Chairman Asiedu Nketia ɛne ne general secretary a wo a wo wonni Mahama afa biara wɔn bɛtwa wo agu sɛ serɛ ɛna wɔn ahyɛ ase a wɔn ɛyɔ no ɔse Hawa eh, Mavis Kunsin wɔkyea wo Yahuza Soame ɛna ɔse John Dramani Mahama ɛnim sɛ Haruna Iddrisu ɛna wɔni hɔ a ɔbɛhyɛ ne mpaboa kɛseɛ no Anaasɛ mpo bi koraa 2024 wobɛhu ano aba sɛ ɔne no bɛgyina. Ɛna ɛyɛ ne yɛ a wɔde apam no no wɔka ho, Mahama nim ho bi paa, wɔka ho, ɔne Nasiadu Nketia no, ah, eh, asɛm bɛba da bi, asɛm bɛba. Azeman ɛde ne deɛ firi Azeman Ventures, Kronom, Edwa no anim, ɔso wɔn deɛ wɔsrɛ Nana Addo sɛ still ah, Ne size of government no wɔnte so ɛfa ɛma. Na yɛnkɔ WhatsApp na ɔmanfoɔ adwenkyerɛ baeɛ no yɛnkenkan bi mfa ɛma mo. Wei ɛyɛ Mama G Kasoa na ɔse eh, Mahama pɛ ne na NDC pɛ ɔmo nyi members of parliament nyinaa koraa mfiri hɔ ɔmo ɛmfa ho. Patriotic Voices God so Ɛna ɔse shake up kɛseɛ paa ɛna aba NDC emu no mmarahyɛbadwafie wɔn a yɛyi wɔn nyinaa wɔn nni Mahama afa. Ɔse Mahama koraa wɔnya nka Babin kuro bɛkɔ akɔyi no wɔ hɔ nso ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ yi. Area Kusi Central Market no ɔse NPP deserve another term na wɔn mmɛ save Ghana. Ɛkyampɔn Kawaguchi Electricals ɛna ɔse. Parliamentary leadership yi a ɛwɔ hɔ yi, ɛsɛ yɛdu nketea nko ara ɛna akyɛngyi. Wɔse yɛ strange papapapapapa. Robbie Fashion de kyɛm so ɛna wɔse NDC pɛ sɛ ɔba abɛn mu bio na ɔbɛsɛe nnoɔma papa a NPP ayɛ nanso laalae tɛtɛ sunya ne wawasua ɛna wɔse minority shake up no ɛnsesa hwee o ɛwɔ parliament na wɔn deɛ na wɔn abɛyɛ sɛ Haruna Iddrisu ne n'asefoɔ koraa mo se mo nhunu so a na Kwame Agbodza nom ɛdeɛ na wɔn ba abɛyɔ ɔpare ɛde ne deɛ firi suhum ɛna ɔse wɔn deɛ yɛ nkyea na ɔde ma ne boss Honourable Protozua ɛne Volta Regional Minister Doctor Lecha wɔkyea wɔn ɛnɛ anɔpɛ yi. Um, Frimpong, Ghanafoɔ aka sɛ wakora yɛkɔ deɛ na ade gya yi. Yɛkɔ na maame nka asɛm ketewa bi ɛmi sɛ me nua NDC ni baabi. Ɔyɛ bɛrima o. Ɔyɛ ɔbɛrima. Ah, okay. Na sɛ wanka sɛ ɔyɛ NDC ni o. Okay. Ɔkaa sɛ ɔyɛ NDC ni. Anaa ɔkaa sɛ ɔyɛ NPP ni. Ɔse ne nua NDC ni na wabɛtena hɔ no. Ah okay okay. Ne nsɛm bi na Saa na wote ne deɛ ano fa no saa. Ɛdeɛ nti na ɛsi ho kwan sɛ deɛ meka fa Yewura Kwabena Adofoɔ ho nyinaa no, ɔno ankasa ankɔ sɛ maba no a, me wura mpɛ sɛ meba na mebɛboa wo na yɛbu ɔman tie 1992 constitution which was being amended in 96 Article 78 1 Ministers of State shall be appointed by the President with the approval of Parliament from among members of Parliament or persons qualified to be elected as members of Parliament, except that the majority of Ministers of State shall be appointed from among members of Parliament. Aduanaba, wo na woanya wo tumi, ɛna wokyerɛ nkurɔfoɔ a wopɛ sɛ wo ne wɔn som. Nti woamfrɛ me a, mentumi nhyɛ wo. In any case, all things being equal, ɛberɛ a na woyɛ Vice President no, na meyɛ Finance Minister. Wohuu me mmɔdemmɔ. Ɛdeɛn na ɛsii kwan a wosaa me ho bɔɔ nipa foforɔ din? And I'm sitting here saying it on authority sɛ, ɛnyɛ sɛ wɔkeka kyerɛɛ no ɔkaa sɛ ɔntumi nyɛ. They should quote me anywhere per information a mewɔ no. Obi ankeka ankyerɛ yɛn wura Kwabena, ɔn sɛ ansa na yɛbɛma wo tumi no, anobaabaeɛ bi ba, oh sei na yɛadwene afa ho, wobɛtumi aba abɛsom aboa no. Ɛnyɛ saa wokɔbɔ ne din wɔ badwam a na ɔno nso aka sɛ me deɛ menyɛ o, na w'anim agu ase. And I'm sitting here today saying sɛ, ɛnyɛ sɛ the then president, 2012, ɛkɔɔ yɛn wura Kwabena Adofoɔ kɛka kyerɛ no sɛ mepɛ sɛ wobɛboa me, ɛna ɔkaa sɛ menyɛ. Ɛna ne saayɔ nti nti no wammɔ no nso din koraa. Enti yɛn nua no a ɔkaeɛ no mfa nhyɛ ne tirim sɛ ɛnyɛ boapayɛ sɛ wɔrehwɛ ama no asɛe na ɛkyena bi wabɛpere. Sɛ nka ɛkaa no saa a, nka ɔntɔ nkɔso 2016 yɛrekɔ election no mekaa no wɔ ha sɛ yɛmaa each constituency, Ashanti region and Central region, each polling station yɛma wɔn sika. Mekaa no wɔ ha sɛ 2020 election yɛmaa each In fact reorganization yɛ bɛyɛ no Asante region sika yɛ spend yɛ no I can quote this this one deɛ I can quote sika a wɔn bɛ spend no ɛka bi a wɔn bɔɔ yɛ biara yɛ wura Kwabena Adofoɔ deɛ wɔ mu 1.5 billion I'm saying this enti no nipa wei no bɔne bɛn na ɔwɔ wɔ NDC ho enti wɔanfrɛ no na ɔkaa sɛ ɔnsom Enti me nua no, nya no saa. Yɛrekɔ no, yɛka kyerɛ atiefoɔ sɛ, yɛdeɛ yɛaba, yɛbɛkyerɛkyerɛ mu na yɛaka nsɛmpa no, hia a ɛho hia sɛ NDC yɛpɛ sɛ yɛkɔ more than one term a, ɛwɔ sɛ yɛde yɛn Wura Kwabena Adofoɔ ba. Wɔn ntie no ase pa mu na wɔn nto aba ma yɛn. Na power no deɛ, NPP foɔ de abɛto yɛn kwan ano dada. Aka sɛ yɛrebu ɛmu ase na yɛafa. Na mmom yɛfa power no a, it is another thing sɛ yɛbɛhwɛ so yie na 2024 to 2028 no, yɛdi wie a yɛatoa so from 2028 to 2032 right? Okay. Na sɛ yɛanyɛ no saa deɛ a, na sɛ 2024 to 2028 no nko ara na yɛpɛ nso deɛ a, ɛno no deɛ it lies in the delegates no wɔn no nsam sɛ wɔn ankasa bɛ choose whether two terms or one term. Aduanaba. Piaw, me wura Alex Frimpong, ɔno kasa de ma Doctor Kwamina Adofoɔ, the campaign team. Wodi mu tintimaa paa na anɔpa yi waba na waba abɛsom ne man. Wote aburuguafoɔ no nyinaa nka. Nana Appiah yɛ producer, ɔba bɛsom Kwadwo Nyamekyɛ yɛ producer. Nana Ama Iron Lady ɛdi mu tintiman. Breto Bakɔse Twumasi Mandela ɔne.